enyina ye twahye mom ewo ICBC asafo ye wo atasama so enam se na enum ho bi ene etiefo ye de eto mani mo se ye maame Marcos mo hu no a monte ne nka ne nyina no ene se wakwa wo so a nyame ahye no asomdwem na enra ena kyese ne team ne nyina kuma efemfo nyina ye ka bo mu a ye koja ye maame Marcos ewo ICBC asafo ye wo atasama so ema na ba ya kama ye kwoto ni din na fei ye de Thanksgiving so ehye so no ti ade hye ada woro manu a mobegya ye ema ye maame Marcos ne ba ye to ni din na ye de na asesom ehye so no ye da mo asio ye yimuayo eti enu a ye kwo ne akwoto din na ye de Thanksgiving ehye so ne de wudim sa fei de Marcos na ho megya na kwa wie ya enche kra na oba abeto adwumade no so ede amayen ena ye dwada vimem vigwa ni breso ye hyase na ya twenkomo maame akwaba Akoma FM 87.9 maame bra wanim akwaba biem ya ena keka homa me na ma wone no so hono within the same but your friend me Eunice esinyame ye Haywood. Oh wow, me producer wodim no or the Ishmael Haywood mo babusia na ye wi ana mabisa ene mo wi amu kyerkyerem na bi ana amani bobi ya bem sabo odi ni bi ma me depa Eunice esinyame ye Haywood. Okay, wo free hin na bae Me ba cho me free aputoja onante se awie die boko me wo ensem ba ko mienu bi a eha me na me ensem de beba bedan mu na maboa me ene say me ye oba kunani me ne me kunu etnai ewo nkwala na 2020 na me kunu yare oye adwuma wo company bi emu company kase wo Kumasi ha ena onya stroke na papa ye to fomo dikan Akoma me sana na enye yi me mabusua asoti se omode hye no de abani na omso ombeba mo ensi ho ada ti me hyase premi kunu adwuma so boa mea ma me hwe me kunu nti eduru ba bi no na omo hia abusua no consent ansa na ombe ma miska bie mu a omode amane me bo me kunu abusuafo amane obi ama nti mekuma baako oton bayire ewo bayire dwom na me frɛ no bo na mane say sister say ni so no so ba bia me kobia no no onim nti mesrɛ no o meka me ho na yenkoji ska no na memfa bi enkohwɛ papa no ayarehwɛ ena osiyo na mekuma yi bae ena yekoe ti yekoe no moma 3400 na mse akuma me nsaka na yenya ne de no se a na yedika akwa agisu maska no omo agi na ebrosa no se akuma me kasa meji 1 cedi mpo a maye bone enti ni saade a wo de fa na fokotua eka no ena me de kokotua ekai afa ma pre mi kunu sa ma pre no aha na me de ekire aha o ekire ha na me de mi kunu ko ye ekire ha na me de ne ko ye ekire ha na me de ne ko sa enti edru ba bi no na efia metimu no omsi omoji omodan na mekobo abusua amane sesese enkwala aka me ho sese me so maton me ho niema nyina na me kunu ayarehwe ni nti minni sika me de ko han dan na samre na omo wofa afrim enti ni saade na abusua ne behia na omo hia de wo ho no omo ne me beka na msi yo mate me koso me ne me sister ene koye enti ye ko hia ye no masem omo beka ne se sese ya no de omo sam se korakora na msi sese ya no menya baby mfa papa ne nto enti aida say ombema ye fi omufie ba ko so kontanse ho na omo wofa no ko kikire dan kakra wo ho enti nka omo mpa baby wo ho ema mene me kunu entina na nka me nkodi pa efa mehwe papa no ena omo si efie no enye omo wofa ne dia na omo wofa ne yere efie enti omo ntumi emfa mayesa enti no omo bekwa akọ ombema ye sika na yakọ akọ han dan enti me nkọpẹ dan ne bi ekochi ne kọpẹ dan ya nti me de koto wo manim omo be ma miska o ma me 2000 say enu ni ska omo benya me ye ya na menya bi ena me bo me baba ako amane me sister pani ba ono no wa aguna so aduru na me bo na amane se moda say ni no se ma Kumasi a wo yi se wo de da echi a wonya yarehwe e ma no ha so de ye benya obi a obehwe ni se be ye a ye behu enye ye nso a ye behu nti fada abra ena me de no me kobo abusua amane sei ena konti se mo be ma me ho kwan dia me de papa no beko ena omo so ni ye ni nyina ye hwehwe nti se me de ne ko na se ayaresa beba nko ade a oyemi kunu
memfa no nkonti abusua no ma me go ahead na me de me kunu call aguna so aduru me call na wo say me ko han dan me free kumase ekọ aguna so aduru ska ka je me no kra na enye ska ketwa enti 20 million entumi han dan san fa ka ska nka ho enti eye me bra me chirima mienu ye frɛ ne Tony ono ne so mi mu na me nye ska de han dan na ehwe me kunu to ayare saso a enti February this year 24 February na yare ni mu ye din na me frɛ ne bra mpanimfo mienu a me wo me numbers ba ko de kwa me kra na ba ko nso e de bra mensa na me frɛ bra mensa ne di kam kwa me kra de no kwa afuom enti manya no na me se bra mensa wo bra yare no emu aye din no se a ono kro wa adwumam ti anwumre obɛfrɛ nti enko anwumre ni mu no na wa frim na me frɛ no bo na mane se papa de asie ni no se yo mate nti yo wata no so bɛbɔ abusua no so amane se asɛm a abani nti me wo ho na o se me so me mama abusuafo atese asɛm a atumi ni na abusua no ye ntem ebaaye ba ma abusua beba na wotwe me ensa na abusua ni bi ensi ho na o se me de me kunu ekɔ transportation efie kura wode ekɔ hospital ho no na enye easy beginning kura de na menim se wawumpo nti me de kind ne kɔ hospital ho mo hwɛ no say dead on arrival no krampo wura ha no na nya asem ketwa na o se me de me kunu ekɔ mortuary nti me de ne kɔ mortuary na me frɛ wo mo ka kye wo mo se me de papa na kɔ mortuary nti officially na wo se me ba fie na me bɛbɔ wo mo amane se asɛm a asini ana me kumpani ne bɛka kyerɛ me sɛ esa eskasa ye nti mabɔ wo amane ne de eno ano ne nti omo bɛba abusuafo ama fe mani ayeme na me kɔ mortuary kɔhwɛ me kunu me kɔ bia wo kɔhwɛ funu nsusu a ɛwɔ sɛ wo tepo omo mortuary ho ne nyesa omo kipini ye efem ma nti ehu ka nyina TNT me ka senso me won kwala ba ko wo JHS ba ko so wo SS a ono kwa fe na day a me di de wo SS no ko en that day na me kunu efiri mu nti na ma prapra me hu nyina me ko won so na me sre na me di because na miniska bia wo me ho ono so wo adwuma mu no na oye very active nti adwuma no so hwe ne panti aduru ba bi no mo yese adwuma wo wom na se bibi se si a hwe for first quarter no na se went to me ama wo pay no che mo 3 ya ma 2 na omo afa 1 second quarter no so be che mu 3 be fa 2 afa 1 last one dey ya ma hwe ni eja okwan but esan say me kunu na render good service edema company into anye ne sa hwe me kunu atua ne ka to say frɛ me ka say ba bia aduru ne die just say ma papa no resign by then so na wakwaji loan e wo absa nti say ye ka say ye ma no friends onko on medical conditioner ntika na obenya no entumi ntua loan na wo bank no ntunu ye ma ye ka say o resign na mama me de letter nso me ma mo ya aware na me de letter no ekoye na ye ma papa resign nti o papa no resign ni sika ye di ja papa no kwan na e wo senka esanse loan na wo bank ni ntinu manya sika ni bi na fe asam ne twetwe no wasanso abewu asen aka me afa aka me ne enkwala ne nyina de me kan aguna so adrofo mo hwe mo pa o mo tie nti na asam na betwetwere me nko amebo nti me kɔbɔ me sɔfo amane esa papa seni na aba nti se ne me de na kwa akɔhye mo chi de nso aka de aka abusua no ɔmo mma na me bra kɔpa ebusua na asɔre nso ebre me bi nti me ho na me kunu pani na efrɛ no kwa me kra ɛbaaye oba ya fe odi achepa ni nkotodwe nyina na mesoma abusua betena hwa 2 weeks no omo ma no omo kɔ back obi asan kɔ se in the official way no na nka wo se mode nsa kora ebe si abusua na ye se ya de hye na oware momo de hye no wafirim mantumi anye saade no nti na ne nyina no omo de abrantie ne ho do aba betena ho no na se mo amade a na che se mo no ehia mo afi omo frɛ me omo asam be ka kyerɛ me se me nkɔ kanche krom ho hin ne se omo me asase na me mfansie me kunu nti woman be a friend auntie ni dia medini mo sister Esther ne maame na ewo gomua ekrofo na o kan wo phone so kire mo se emrantie ne maba wa busuafo emisrɛ mo yensie obi di hye saa samu mu amma
oba no no kwantumi nsie funu no e ma ne nyeye na krom ha henso ye nya ne saa enti aida se mo betu dom aba na yesi abrante nye saa efunu no ye nsie no ha ne ensie ne kina enti mra me kun kwa mekra ne baaye no ode achepa ko frant mu nyina baaye e de achepa se de ko ye no entwa ye enti wosre enti ye bisa ne nante se ne krakra wo se abusua na ma no 2000 se on famra ne mfansie efunu no ana me bra bisa ne se e ka obeya boni ade nyina yi 2000 ne na nyenya bi adaka kora no ye sen ana obeka se ono ankasa de onye adwuma na ode to wo mo anim no wesi woni ska wesi one ne wasam wesi one ne etwemanso enti obi enye ska enti omo keka o mans nsase no 2000 ena omo de bae ena menuanum no yese ne enye hwe brakojo ti ase no omo ye fine enti omo do omo so 2000 ni mu na yesie no wi a asenka bia o bia no na eni abusua no so aka ena ode 2000 ba na me bra nso kopa ebusua ebeka ho ena yedi esti papa etu amochire ni ade nyina ambulance car up and down say yekoye ni ade nyina yetuetu ni nyina na esie papa yi ena ebisa ne se papa on ti krom ha na ayie ne ye ne den no se ne oba bebo abusuafo no amane oba ade ebesie no omba ma yeso yese aso ate na ye hunu dapot ya yedi be ye yie no ma nti obi anka biem kopim se afei me frɛ me kumpanin no na obeka kire me se abusua ne se omu ni ska omu de beye yi nti na kyese mi kunu nya ade a ye beye na yi me su enkrofo so mra papa ne yare da ho ni bi o wa me ko gigi ska ni ade wo nkrofo ho nti afi e ko ba ne sa no na we ya me hie ska o we ya se na ye nim se bi ase nka mo beye yi na nka ye wi anka ka bi e wo mu no ye tua na mo anya yi ma me yu ye nsa be den na aka esika na afi asam no etwetwere me bo na me frɛ wo bra kwa me kra na me se bra kwa me se papa ne sen na papa no so ti ase no o ka kire me so akoye ne snit na snit no o de ne ma ene ne yire na aye na ye se wan fa busuani anka ho a enye yie enti ode ne bra mensa edi abeka ho na msi mate enti mene o ma mene ne mienu nyina akra ne frɛ bra mensa no ene ye bo no amane enti mra owo yi ba ye afi ahokyere bebrebe mabakumase ba bi amete obi dodo prapra epono kra na no enwuram ena mene nkwala yi hye ye sore ye kwosra aduane wo na menimu wa na wo se me bepe 5 cedis e de kwato aduane me so mete me ho ne mase me ye madwuma metonton me niema afi me sre ye dan wuram eniema ye basa na me se yeja sese papa ne snit no medical aka ho asem se o mo se ye nkwaje letter from employers eho ansana enti wu na obo udin se abusua a wushim enti mesra no se ene obo me bra pani kwa mekra amane na kwa mekra no so ye ne wo so aduru ho me ne kan ho asem ene obi sam se na ade no no pani no wo ho na ode akuma ni din eyeye anam so de enti eba ne sansa samanu na onkuta phone na yino so ya omope obi a owo phone na yebeje ne number ede aye enti metiasia next of kin and our very good okay very good okay enti eno ode bra mensa edin eyeye na ne entitlement ne de ono akoye na yi nyina wa lane out ewo ho na ye bo wa mene na wo so wat enti wanam se ne so se me mfrɛ da kwa me kra dia ene me frɛ no na be course nyina me ne nyina na etu anamo na kwa aba ena me frɛ nam se agya mabobra mensa mane no se me mmɔ wa mane no so on de oni problem bia ɛwɔ ho na de tie ne se omoba me ekokwaji letter no wa adwuma mu ho no a omo ne me be che sika no mu miensa abusua ne de baako meme de baako ena nkwala ne de baako na me se papa me ni problem e kire se nkwala wom ebia na daachi bi yese mon kofa mo papa abusua emre ye hia mo sa kwan we so a na benam sika so meni mo ntem e ba betete mesra mo me ba enso so meni obi eni asem bia nti wo de wakan sa mate ena osi yo wate nti ma hwe ani mu a obi anka hwe na lady baako ye friend sister Julie on de ni sika bedi mu ye 3000 ena ni fiewura etu no na mse ma fra me kuna busuafo ni nti se de aka ye papa so wanya japade snit no mso mo beba nti wa na sister na ma se na mse nya abotre na me fra bra mensa na mse bra mensa se ni na ekwo na ono so wa adwuma no so na adwuma oye no o se onya kwan ye ma no kwan na mse bra ene se sa dia ene da kwa me kra ne ba penny ni first born no wo so ko ban wanyini o family man ono so ye family member ene ade nti na enka ye mfa ne nka me ho na yenkwa adwuma mu ne yenkwa gilete no
na yemfa nko senate office ho na wo se o ma wo ba ne nko ne na wa ma na kochina na mensa din na ode ye na mso da say ye mensa o say ye wo ni nyina eye abusua kro na o se debi ompene enti ya fe wona me frɛ bra mensa na mse bra mensa me frɛ wo bra me ka kye no ne bu afu na o se san frɛ ne na pa ne kye na mse na we ya chepe wo mu no ene de hin na me frɛ no mte me frɛ no ka kye me say omo man na ma kye ntimi nkɔgye ni ena me frɛ bra mensa na mse bra mensa asem sei ena waka kye me na wo so adwen kye o se ya say abusua ne ma ne kwan a o man ne na wabachena sesi ai enkola school fees friends and books the all SS sabi kafra pad keke kra ode to na sekora no onya adidie ma yedin ama abofrei enti abofrei bisam sama nti die nkrofo ye mi nkoye bia na na mse esta mesrew to bu asema me enti se me so asemi de achia omso omma me ne ba bia me de asemi me de ko na me so ya me hu se mo kan nkrofo asem e de ma wo mo enkra ne say me de be ba be dam enkra do se ne enkwala no mo ye fo enkra ne ye fo bacho okay yen hyase wo ne be ma no ware ye mfie se ni a wo de free mo yi me ne wa oye me di kan ne try ansa na okoye me wade nti me fa nsa me ne ware ye krampo be ye 15 years ni aware no hwa na busua ne agitum beginning no die na me hunu bibia ne bra ba akopɛ ono ye frɛ no kwa mekuma ena o se ono no aware no ompene so ena obisa ne se adenti no ompene so no o se na yire a odi kan kwa ware no no ye mfantini na ono no ompem fantifo asementi no sa aware no ompene so by then no so na me so menyem enti na wo ye ho hwe ya enye ye na me ka kire mekunu se bra kojo se o bra kan ntem ma mete ya sabe aware enye by force enka me jai ko me baby na me so ready ne na medikan aware ma be ma na afiri mu ma me de nkwala no abanti me mpesa e mesan so akonanti baby abi no so ma me na me ware wo enye menua no na e ware wo nti wo de ne say wo di buo ene anidie to prove them wrong say ono na okoye na anye yi a it doesn't mean say baby ono so akono wrong and mostly emra me hu wabusua no they welcomed me nicely omo family ni agrokra nti no me so mehu ne se makwa abusua papam asema me ke ni bra kwa me kra kra ye dancefo ema ne kasa maame wo maame atete wo pa ma otumi ni maame kra kasa wo phone so say wo bai de watete no na waya ade nti na me apart from ono no na me hu no obi a metumi akasa wo say ompene aware no so until papa ne wu ye no ansana mekuma baako ono ye friend saban na be kasa aware emu kura no no mo mpene so na me se a ne se mo ma meti ase beginning ni say aware no mo mpene so a enka ma ha me ho but all the same no na be a wo ye ho ade na busua de bai in their numbers omo bai obi abai omo nyina bai kwa me kra ne mensan ya omo bo aburo nyina omo bai kwa me kra ne sign ne ba eye Anthony ono na omo wofa no na nani afra nti ono na sign edema omo wofa no gina mu because on ma me no papa nyina ewu nti wofa ne na gina mu as a father edema no no sense sabi na nani afra nti mu o ma sakwa me kra na ne ba pictures na minim say enema ba nka me fa pictures ni nyina ede kan ho nti ono na sign kwa me kra sign me sign mensa ne de wa amba bi because ne yire ne ba ye o say adwuma ne nti ono de wantumi amabi but nka afo ne de obi a eba etuni ukunu Mr. Kwadwo Mensa nyamefa ne kra nsie ye mu akasa mo maye sen me pacho ye ma de emienu ena wodi mienu eba ye oba na Mr. Mensa no oni madeda pacho de bi no okay eti ahyase no nya frama bi fai ema busua no etia wona so ase binom empena wade no so na so eventually o magi tumu ema sa de wo ka no wo mo a e de o mo ani be hwe sa de wade no koye no awade na chi no na wo wone won senom ene be ma na busuafo na montem te sen na boni bia nim na boni bia nim mini obia o ka se boni bia nim ana te sen mini obia nyanta wanta wada obia nso an complain say bia medina tem nka mostly no ebi wa obete won nchen say bia Kwadwo yire wa yese ana bia say manti bida nti wo mu a me akra metumi especially bra mensan say metumi ne kasa one on one. It came to a time neba enya KTI me ne bra kwa me kra neba na me so also koban ye ne ekope admission e kra de man na me ne owo me nchen kra ne ati atonsu kuwait na owo me nchen nti na we were on good terms nti na me hunu
ayi bia nti ana na wura nso so ne na busua ne ntem te say me wura ne na busua ne de I quite remember say na o say omo issues nti me bisa no say edian na ebaaye because me pese me solve problem no say de ebe ya o chena asem bi to me a menya wo be ma no nko na me ware external family no so ka ho bibi ha me a metumi akọ wo mo nchen na o say o no hunu ne de o de aye ne bra no but ono wo mo enye fine especially ne bra kwa mekra enti eye bra mensa yire na omo wo fa ne yire wu okontanse ono so prompt me say asem bi wo ho enti yenhwe ne yenka ne ha no enti na bisa say emu hwan na yenko ne nchen no so yenko da kwa mekra ho enti contract abontin health insurance ani mo ka akwantin pon so na me de mi nkotodwe ene sister amanyina gu fom se me wura me pa wo chew me sra wo hwede o hata soro hoyi se wo ne me kunu wa asem a me ntumi ma wo nchen enkola nso ntumi ma wo nchen me pa wo chew nkola ne nti de me kunu de aye wo bia de oye wo bia me pa wo chew me sra wo de emu ma ne nka se de be ya oyire be hunu okunu na okunu nso ehunu oyire na okira nim hia wa metumi afrew ena osmame de wa ye die wa mama bu wa mama nso ehunu se me ye pani me da se sorry nti ho no oyi 50 cedis ena ode ma me se ade amaye no ohunu bi saa da nti menje nti apart from that ne die me ayi bia beka say yes something fishy okay wukunu na say wo ye adwuma o company kese emu wo Ghana ha say no ni position here there no a manager na board member me pa show no ye senior sprayer okay okay ti waka say hawa wo ho ne de wa obu nkotodwe pa cha oni ade eno na chi no wo hwa na wo keka no etesen eno na chi na me ka say mensa no kra ne ba ba ye nche nti ewo mu kra kwa me kra no ofre yen ye di nkomo ma me kra me ye senka aware na chire no nka wo say officially me koda na se na oya osi o de tenase emma na ni nyina yiska say fa hwe nkwala no nti na there was no problem until say be man free mo a eti aye no mo ya aye no ya anya aye mo anya be man aye no adentia almost say me frɛ me kunu kwa me kra bisa na o say abusuafo ne say one me kunu ɔte Kuwait no won kwa aye ɛna 2 omo niska enti ma me ka kire ne se wo de o ka ne de enti sa sama me kan Kuwait fo omo bedi adanse a Kuwait ni atonso Kuwait okay eye bia ni wono mu a ye ko ya ana omo ye ya me ni me kunu ya nkobi that ani e join political party bi kwa no so eye ba ye to ye husi wa ye kobi I was the secretary of the party nti eye bia baba bia no na me chro me ka ho at times kwa me na me gigi ska no me ni Esther asiedu ena ya gigi ska no nti se me kunu yi be ka se ye to Kuwait ye nkwa yi dia edru ba bia na chese meti ase a enye ye se bia se nka mo ka se ska ni ho nti ye nkope bosia na ye fa me ye ni dia nka ni nka meti ase ne mo be ka se ye to Kuwait ye nkwa yi wo be kwa makonkrofo ya na sabe ka fra me kunu aso nkrofo kun dia si na beti me kura so nkrofo kun dia besi na beti a ma me kunu ya Serwaa mamodi amfa me floral tissue no office wo emreme if so ni ba say ya na ye Monday ye mpese edisun be sha se na so nsem ni bi wono ma ya na ahomete pa be ma ni nya mfie say ka fra wate pa chonya 50 years wo bo ne bra na ye se won kwaye ntia busuan hwe ama ya ntimi anya na yi wakani ba me bo a oye kani ba ne ma me ne papa ti ase obu nyina nti ase o ma me ne o papa ma wona ye pani ana debi nyo na ye pani na je say na yi a ye ona last but one so ye pani dia what's I come for ya mamre mba pani ye so ma me banwu da ete ne ase sodro ne ade but eno kra ye tena se ye tena se na babusuya kan se nka sika kra ni hompo a nka at least nka yentena sika kra bi na nka yemfa nkata papa na chi enso me buy me frɛ wo mo bisa say where do I get the money to buy credits or units me dey frɛ mu me buy asset me ka say obi an frɛ me poda obi an frɛ me da na kwa me kra wo ka kyerɛ me say wo be bua me ya hwɛ nkola no na scanner wo de buy no omo so omo ntua ye busa na gwaje nti wo kwa dopa
na wo de atua kan ti say wo do tua kan wi a wo beboa me e ma ya hwe enkwala no me so me je tu mu because me nim say me kunu panini ne unti say wo hwe me ma enka enya hwe enti emre o mo be ka sa we kura no me ha me na one thing kwan say senate wo no me enyam na me ko hye papa ni sika edema no nti baby a sika ne be kokora me ti hey I don't know me nim de eba me ho me nim de konkoda no ho na me nim de eba abusua ho nti say ne ko ba ne say aseje me bi a me si a kire a me ti say baby a enye ye because whereby a company ne krampo a request say for family member bra na ye more letter emfa ma wansa na mo de akono na eno me ye den na maye semo na e kire say me si machi ana nti say nka odo wo mu a enka obi a maame say ni ene sa de a even me ka kra bra me nsa wo ka kire me say wo be peda na wo di aba ena wo bi sa me say na minim say nye ye ko ye na na diska na man na me say am ya we but the way a situation city anything no ena ma me ka say de be ye be ye ntem ama me nsaka de o say menya na me di bi ahwe emofra no na wo say yo wate se ne manyina ye basa mama na mesre Ebusia haya Akoma 87.9 FM ho wasen Akoma mu nsam dwumadie ena yade so wukunu na ne kroma ankasa ne hina na ofrem pacho mo freaking kentampo okay ti se na wukunu fiefo ka se onkwa yi a kentampo yi se ne kroma yi na wonko ana se eyi in general ana busia ne se wukunu nkwa yi because obi on ma otu batasa no a se ma be bo mesesen wo Kumasi ameti Kumasi ni kroma yi wonko eye bia ba ne kroma onko epanifo so se kuntu hwan na chia na ekoba se woto a wachi ene do beko akopa okrabe na ukro ti ase na ukwaye me pa chaw mekuma na meka se oton bayire no ono na oyi secret bi e kire me se emra o mususu no omo ofa emra o maame ni free mu o ofa ne de wo mo ba kontanse wansan ama wo mo anko wo mo akiri ebiem say nkola na bia na bibia akoye wo mo nti wa ma wo mo anko nti nkola no no mo nim wo mo achi enti makuma yi na kire na chiri kwan enti eto da se eyi de bia nsi ho but I front na beba ya eba okobi misumi kobi menene mi enu nyina awakentampo ho kontase ho Kumasi ha nti se bia busuani bi busuafo ni bi ye bibia kuma no ma yete se bia asem sei ana esi nti mumra na meni mikunu nyina ekobi eye de ebi ama till say mikunu ediwu ana say ye ba ye ne wo fayere na ofiri mu aye kontanse migina ye masede pepepe masoremba awe masor fokra ba bejame eku ana mi wo mo ba bejame ma me koye masede but na oye friends wo fayere ni ntini anya ne te say asew ntimi so me support bi o say me de ko support bi ano migina mekunu achi support emo omo wo fa na ofiri mu ne de na ensan say omo nue yare da ho na mapre na maton me hu ne menya ntino ene de omo ye say ne ensan say de da ho no nti ma me enye bibia wom apart from that ne de woni be ma nyina asafo be na modemo Epacho that time ne de ne yeko Apostolic Church of Ghana e wa tonsu Kuwait okay so that time ba sem na woken me ka time ana onyare ye no na onyare ye no okay ti woni wukro na mo ahokeka e wa asafo no mate say because asafo bi on mo kra na samo asori bato a ebusua bembata ebusua ne bemu kakra bi asafo na etimi gina eye omu bibia kama wonu kru na muso ma ho keka wa asafo mo tse ono be ma na nkasa no ko the gate of heaven ena na meme ko Apostolic Church of Ghana enti o decide say enko beba be ka meme ho ewo ho na emra yare ne baaye no mekobo ne sofo no ama ne sofo kwa ame mekobo na ma ne say asem say ena aba ena sofo ne ka kire me say for the past 3 months na oma asori enti bibi kakra bi no mbetumi e de ayama nam so pastor mesra wo member na say 3 months oma asori a anamon ben e na wo se utu no so wa nkohwehwe na kira kwa nam so eno de ye wrong e na o ye say ono ankasa no mo frɛ na oma enti me bisa enti me bisa isofo ne say e de no mo no so
ono ankasa beyi ne ho firi mu no ena me bisa ne say na sese ya no nipa no se na oma sorry mate from when to when 87.9 when to when ena be man no wa ma sorry because be man no me as far as I know ya fa dia be man da ho no anase bro yare da ho no de sofo kan ne to nchen a wonu kunu tie no na ho keka wa sorry no mo net say oh no kwa sorry no kwa sorry no position wa sorry no no ni position bia no anse okobisa okay na ne tight ni ade nyina no otua tight no otua no ye bibia kama because asafo bi o ho no mo a asafo be ma me da mu say wono kra de etiwe adaka sam ne ade nye asam wo mo na be yo bibia kama ebi abusuan bebe bia mbaba bi sa mo de hye ena da ho na mo baye but dodo na de wo mo mra no asafo no a ena yo mo bibia we de mo ma me ya we say wada fie 3 months nti me so de na minim ne say covid ni mo no na ye 12 quit akotena aija zongo nti na ye TNT ya ye de beba na face no mo ma ye kwan e ma ye mbaba te ho ne de na mo tumi ko nti edru ba bi no na onko nti somewhere in December nim e na omo bo afore nti o ka se oni skanti onko nti onko msa omo bo afore no 25th December January 31st e na mekunu to fom na chese wo hwe intervals na ewo mu na enye tintintin bia anase edru 3 months na sofo no eka no nti me owi no kra no man bo sofo na amane because no dey kan aka kire me say wa ma sorry 3 months a onye member nti na me pese me ne omo ebe kana yi bia nti man toa so okay eti abusuan ne ka sa wa pa baabi ne ekura ura no ehefa na akonya ya de kura ba ma no me pa cho me ko municipal aguna swedru municipal nti eho ena me kwaje permit omo kan say so mbema me yedika de asam no kwa ahemfie ti yede kwa ye no no mo se so mbema ye sie funu na agese ye badwani abusua ewo ho ansana yetumi enya baabi a abusua na ma yasase ema yasie nti scan na omu demand na abusua na se omu nya nti yetna okoye up and down by ya no na ye nya baabi a nti na wo se me ko municipal na me kokobo wo mu amane nti omu na ma me permit ansana me nya baabi e de akwakosie me kunu okay wo hwa ade pa potenti na abusua na amakwan ama be ma no mo ankra na chi se abusua ka se scan wa ne banks bebre ma bosia me de ye wi a ye de akwa akoto no mom ejapade bia be ma na hyeda nyanto so no se woni ukuru anya ejapade bia me pa sa na me hunu mo anya ejapade bia kra no land no building land no o ye se oba beto land nti one me kan on July no ne me kan sa asem no say loan na waje no otue wi a obekwa ko etutena no edoso ti obepese ye be yankase ye benya ya sase July no ne me kan sa asem no December January 31st ena yare no eba nti loan no kura wantu anwie be ma no hye se na oye adwuma dada o na oye adwuma dada na oye na adwuma ye dada no oye adwuma dada na okomu no na enche nti na de pay no na de pay wo for nti as time goes on na do baby a na e cho letters e de cost o mo increase ni pay e ma na me kun so wan ko school nti na ne salary no na e wo form nti enam service a no render for company no e na ma edru baby a no mo apagya na ketua no mu e de amano nti sa na ade no ko nti edru baby a e wo se nka pay no emu pagya na nka e betumi ato asase no e na yare no e bai na wa nso ye adwuma ban me de na me kire ade private school e na me sanso tonton ensumade entoma e na bags spray show ni sa ne maniema no eno ni ade a na meye eto hwe ajapade a woni ukuru mo anya ntina busua na ma mo anya yi ananse kwa mo nkwa yi ntina ebusua na ma mo anya yi pa cho me kwa yi eye de me kwa yi pa asori die o Kuwait die a na eti o ni nyina na me kwa yi enti me de me ntumi nkyere poti say ye japade a ya anyo sasa yo because na say ye japade nso de a metumi aka say emre bi eya me kunu kwa me kuma o kan sem bi say wasifie sama hai Samia sabi bia bako de bako yo wunu ya kwadwo mensa wo free mo adi san na kwadwo mensa free mo bese Akoma FM 87.9 Kumasi. Abosume 9 na kwadwo mensa free mo.
Hello. Me too. Okay. Na me bisa sa wonu akwadwo mensa free mu ade se na ase de abusome nan me bo a. Na ye no da ba na busua etoto niema mo watimi akora mo nu akwadwo mensa chi. O se ka na metna akora na chi. Ba na busua si gina ye se mo batoto niema na akwadwo mensa mo watimi apa na korabe aye na ye kama kama. Sani pa ko ha ayi ni ya pa nya ko ha ko pa ne korabe. Mo ye na ye. Sadia wasa mo ye ye. 87.9 Kumasi. Akoma. Asuma na unsani. Mame, ni won pani fa ho. Ni timi nya no. Ni won pani fa ho, ni mi sa. Na ba yi, na no, ya go ya so. Ya ni tansi, ya tansi ba ha ko pe, na mensia. Pani no ha, go ka so ho, ni am ko so ni ansa. Okay, ya ba fra pani no na de ye no nkomo na wo ya wa sa wonu akwadwo mensa te ase adwuma no odamo no snit won na de ye next of kin na woni ho a wona wasa wugina ema sika wo jato ho no motimi ama mo saka sika no ya wa sa 87.9 Kumasi. Madam, o ba o dia ka me ba ho no o ye ni pa dia wanya na kwafo wa kwa na ye ma ni nyani wuye maka se onu kwa na ye ma ni nyani wuye ade na o ye wunia no me se won na ye ma ni nyani wuye obi o ye duma wa yi we se afro kwase woni wa ro fi na ki akwa diska o se na onye scan pro ni di etomedi wo se fa wo ma nyina dani da no ayi kuma so ho esi wo ko duma isa so o ba ko break ati gen so a woni so afablenti ati wo sa ba na ta na so ko temi nia no wo ba yo fo ba ko wa ka mu aba yi kontafi aba busia fo ko siaye na nwan kata no ayi le tipre yi kuntampo aba busia fo ni na ba e di diska asan fo bu wo ba na ba ka fe kuma sia den I took us all ukrom aso agbato do bi ko mi ni mo ni mo pa ni no man so ade ko ye o ho na ko wu ya a wo fa wa kam ana bi ti afọ no ti ni pa ni so on ko je ampare pa ya ko ne di to de man no ana ko se no ti amu no ana ayi o ba ye wa ba ya wo ni pa osu Kumasi ade no wa sa free ko mo aba tena Kumasi atim ya mitimi tete mo mi yan padi fo mo fo mo na woni apadi fo no de ya be frɛ wo mo pa kwa me kra sɛ ye ne won komodie pa na wo na wo ye next of kin ade ma wo nua kwadwo mensa sɛ si a wada ho no le jamaica no na next of kin wo fra wo ba no fra mi ya padi no aka tense maybe do now this year and maybe I'm telling you the FM 87.9 Sarwaa obana oba baako ye betem yensa oba baako ne mare baako na busiafo atwa baako oba no enam so on pese abusiafo no be skari bi no o to kuntrase na o kwa ji skaro ana me bra se sadia won paye ni ale se won ko ji skano won pa ana tinti na bua won tinti na wadi aba ho no ana tinti na ayu wadi aba ho ni fa sa o wadi ba ma no kwaro o wadi ba ma no hire na ba ma no tie ni ya me di na ti o to mo o ti ni ba wadi atanti wait o ho na ba ma no tie o ba ya bi na ya ma ni 27 million kwaro ayu ba wo ni ya nka wo ye Pentecost da me sraw me pa o chaw ntwantro me sraw bebre me sraw de ani de ma o pa ntwantro da benda na me okay eti brother say mama to say da benda me fa kuntu na asesa me kwaji ni sika da benda se wo sabe ne se kwajo kura wi 4 months ni kwajo wi so 8 months ni Rambra kwa me kra beka kire wo say wo mo jiji skabra dia ba wo so wini ska winki a otu ya bi wa ma ene me ni bra kwajo nyina da fra okwa ka kire so de wa ye next of kin enti se na me kwa kwaji sika na dia
na wonim say even at all snit won me kwa say wo nka wa ska no me minya na de atoso bi nkra me ska no enya me na meche o ska no enya me na meche me no wo ntwema nso na oba within say no soft king bra mensa obai monu ya yiri ebra wote awade na se na one abusuan tem na te sei anya me ka say pray anya da bia na me na le tia no what me bra o ko Israel o si da o Kuwait o ho na what ye we say so ni me no aye free anya ye ho na what ya enam so o tu ya o bai na ya me sa buahwe emra me bi hu kwadwo me nsa no no ntini bra fie ho no ntini bra fie ho asema me kwen so wo se me bua mo ko bisa ma me ba yie se emra me kunu hu me no na otire bra fie ho no ma na wo haidan na wo haidan wo na ba sana bra ma ni tu ya enye nokura da wo bua enye nokura bra mensa enye nokura hwe madam emra me kundi ko fi o so de me kwa kochia ne bra peni owo kueti ho no na sama o ka kire ne say me ne mabusuafo ya akronfo ye hunu se ne nua na anko school nti ene ye ba wia no na me kunu so ya kronfo ode ne ma freeze abaya o wia ma wo bra mensa kwa mo ba behia ma me bo wa mane e ma wo sesa asem ne ma me nka wa ma me bibia mane won kan no we are sorry penny ne ntwantro hwe papa emi ntro ntukunafo so emu tachia na gopo ne tu akunafo mesrew me pa o chao 87.9 Kumasi. Okay, bra mensa oba no akasa kakra ye pese ye te wo ase ne abusuan na se oba no ti ase na te so no ne abusuan ntamo nya kra papa no wa se fialo wona ne kwafo ka se egu anuta ori se abusuafo de gimifo eri ti wa se di ama no wa ye buta no ko se ma so ye no pedeja pade wo bolo no kwa onam so bu sa o sa ayini pa please o ke na ye network king aya de no okọ ye sister ba ko o se onu na nkodo ko disalo busalo na bra mensa bisa no wanya no bisa no wa bisa no 7.9 Kumasi. bisa no Dabi me pa chao de ma me bo abiba mane ne say me frɛ mo na mo say me nkɔ obra pani ka kyɛ ne say onkɔ na me kɔdi bi na me frɛ sister abiba na me sister abiba de akɔ no so ono sese kura ne won fa no onte apɔ enti ontumi mma na mabɔ mo ama ne nam se maka kyerɛ wo mo no so ne say no won fa no enti ontumi mma enam twa so enu echi kwansa na me ba be frɛ wo enti wan kɔ abiba ho mo say wan ka wo na nkɔ jisika no frɛ no enkɔ yi me ka kyerɛ ne say na wo bɔ bra mensa ma ne say se andaro menkora wo ba bi enkora ne beda ne ade enti wan ka ho na ka mo nkɔ yi sika na ka kyerɛ na ka say enkɔ yi sika no me say almost so hia letter from employers na just be ma ne busuani ba ako e ka ho ya nye sika enti bra mensa me friends bra mensa no say just me body maka che bra kwa ko iska no say ono fa no enti to me nkwa no enye sika no yakwaji o papa enye sika eyelete ti sawo ni mo eyelete enye sika ena se ka se kwa jiska kra na enye company na diska no eye snit ena diska na be ma me so to me ntumi nkwa che snit ne ma ne nyeye eye snit fo na be che ska no ena me so me nkwa me ntumi nkwa nkwaji o mo na be che ska no e ma obi enya ne de enti ba bia wo ka se me nche me ensa kwa ska me nche ma enye me be che wo ni na ka ko school ana wo dia ko we say on TV. Okay. Ayu wona ni nasa ana odi ya yafo wona ni nasa wa ko university. Okay, bra mensa mama ti wase edi opportunity na won person wo begina say next of kin ama wo nua isikai ba bia ko die no abusua mo setimi aka mo ade adentia Akoma FM 87.9 o fe bi bra pedi a che ko ka say na me di na odi yeye tanko ni bu afu no I say what I say what me kwa bi na ye obi ko dia na mo kwaje ana me bra pedi ne bu fu e say ya no ka say no so bi odi aye na what kwaje ana mo kwaje ka ma say na ma akọ muska no afade bi ba bi ko asinya me anya me na bu fu ya say e fi na ko mo o fe ni bi o bi sa no
Obi why na friend no. Hey, na me nya butu ya. Obi why bra mensa obi why na me friend no pesa o che me obi na me ko friend obi na ye hwan. Obi no eye hwan. Akoma FM. Obi na me ko friend no eye hwan. Me se me won pedifo. Obi why na Mr. Manson ye radio ye wankasa woni asem ne kan ye o. Ana mjidi sa wonu ya wate ase no ope wansam judi pa ntina next of kin bibi kakra kase ye mfa mo obi akeke. Madam bibi se ne obi akeke ana ye de sa position say ye de mamom wona wajudi ese woni wono mo a wobetimi ahwana chi kama enti no obo awo se wo ye next of kin sese enkura wo Atie Oba no the service 87.9. The plan no na pick call no. I know the other problem you be a na pick call. Oh. Kasa wa je do na to sense uti ho won ti ase. Ala ja obi ani de ope. Me no ta so nya na ye ani ti se. Na me ka say. Ani na go ma na ti a. Okohu be ma no wa no. Ye waka ya ti ase. Oba no wa dwofo be ma no ye ne se de kwa. Wo no do ye next of kino. Ana aye japade bi aka wo na odin da show. Hello. No. Me be ma na ti ase no. E be won ti na me ka ta. Akoma FM. Wo yo so ba se. Ye wo no ko ba no ka se do na se wa ya de. Me pa bo ba no ma pro no bu so ho ketai. Na dia do ho se abusa ye ni wo ma. When I call university. Bonesa, dear person, you said, dear seeing name, Wunia by my wo mujidia to the extent, say, one way on next of kin. So when you are, Nibibia or Bray, Nisika, Kakra, no, I did one in a woo, and when you are Jana Nemona Sassicano, Nemania Bushia, Muchafe, Womon Sankam. Etia de ntina de asie bia no fa bibia nto nkyɛn na kakra wo no mo nkwa wodie na ankwara nya bi fa mo ho bra madam me honest the problem bia just na ye twu human so ye de yo nipa na frimu oni ho biem na empirifo ho no no mo ka se me ma me diskano a me ba me diskala ma no tete de maka no Madam, okay, ukasa mupe munu ya no krabia na watweda mudi na watweda ye Madam me say wetin me dia keka nsem bia so ka bia na mpesa me kasa me bisa say ukasa mupe no krabia yedim say ya kan mem ha de yedi na watwena ansa na ya hyeda na ya ye sa hyehye ni nyina busua mo aye anasa sa hyehye mo nya nye enti na mo mpesa oba isikai mo ba makwan ama oba ne sakasika no media dinu asantimu amamre tie wabanu busansa anyi na be mane ko wuye mu busano wa busano me timo se woni hia opanti bisano na de enti a wo busano sa question fato aso wa bisano ay be mane hi na wuye o aguna swedro ani sate ba de ko ho aya bisafo no wo che ba bia omo wo busao me che omo me ka kira mo say me de ne kotu abu wa na fra no wo se wa na me frɛ no wa na ka kira no na bra mensa ye ba ehie no man ka nkira mpanifo na mahia no me ka kira mo say me de papa ne kotu abu na mo si yo mate eti bra mensa me pa cho me sra onya abotre me sra ko hwere yade no afaye ayi wa na wo boda manya say kwa wa si ne wo me pa cho me ka kira mo say me de ne kwa aguna suadro na mo gitu mu me se me de ne kwa ayarehwe wo ho na mo gitu mu na mo ma me kwan say me fa ne nkona ne ye mu na ye nyina ye pe enti say ye de ne kwa na se ne ho beto ne dia na ye mfa ne nko na me si yo na busua ne gitu mu na me de mi kunu ko ye efisa sa busua na anya ntumu a enka me ntumi mfa me kunu nko ma ne ye mo gitu mu nti na ma me de ne ko ye
we no no grow me dey me se me ya akoda dey ntia wo ya ba nyina Mensa ni ni dia o am sa busua no so wo ya odie bi pa but wo na wasa wo ma yete ase bra mensa abusua no wo ya odie bi a wo na wasa wo ma yete ase obai wo fini pem ana ode ne kunu ko aguna so adura abusua bo anwo so ana asa na asam ne te ba say me say ko obai de ne kunu ko aguna so adura ko free mu no abusua mo gitu mu ansa na oba no wo de ne kunu no eko Akoma me ka say busia for the API ana wo ya say kuma si aden yo fa ba ko ka ba bi awo contract e de ho na ode ayi bi ni free kuma se ba ho ana ya din toboa ana oban ka say le busia for say wo fa bi ni mra no mo mo ya pe do ma no ana mo say fine ya pe say de ho ba pa no enti wo ba nya ba bi di na kwa ukuru no fine fa kwa wo di na kwa ye ayemo a anka wa frɛ so bia ha na me wo na bia baba ma bia o ti say wo ti say wan frɛ ya ko pensa ba ma ni firi mu Akoma FM you say oni mi no ma na wo kanya na ka me ma wo de se me babra mesa na ka me ma wo de se ebi a obare firi ni pem ana so wo de ne pɛ wo de ne buso ana wo de ba ma ne kwa we de wa wonu masam kyerɛ sɛ mo na mo ma kwa sɛ wo no na ne kunu no eti ba bia wo de ba ma ne kwa obanya na yare san wo fa ne kom ana ode ne kwa de na esi kwan se wonua bema eyare na se ne ho hia wa mpa wo so antimi ani akira nkwa nkwa se wo ba me de wonua ne kwa he na ode ne kwa akoto fine ayi madam wo ya wo bu sabi so wo ko bi na woni wa kwa be to no be part obeko ana se fon se bu bra mensa se sia me ka se bra kuma se asokwa eya fon na no be kasa so woni ho ana wo sab wo ba ma ayi obana se odi ba man kwa abusia ni ba wo fa du ka chan se aha no wo abusia mo so mo frɛ de bisa ne sa he na ode mo de hye ne kwa mo frɛ bisa ai akida sa wono woni nwoma kyerɛ ye de abusia ba aja mensa na ke nya da bi nya nwoma sam obai ba ye ne nwoma hye nkwa ba bia private school na wo kyerɛ de me bo a wo ba no anya adwuma media general ana no anya adwuma so ba bia me say okoye na busia mo so mo frɛ de bisa sa he na ode mo de hye na akoto Akoma FM 87.9 de so aboto amra aboto mu a emra so na de adwuma o wiase 87.9 me fitie me ne hwe ka me won pagifo ho me me mtwa na just wasa abro na wasa wo bo obai ne ma na ana wo nua ba ma no wasem e na de ho abufo ekọ obai ne ma so what's my hearing what's my hearing me ti dia ka what's my hearing jamansa me patro bra from me patro wo obai na ko simu ko be mu nua no wa ma mo ame yo wa jamansa wonti men kai tiesa e wo se yakasa Akoma e bia na how bi wo ho no mo wo ne wo nua be ma ne ntam ana bia de ho bufo e ba obai so na me me person ka me te se olabo charge bia na kwakwa de se o ebi kra ne kru no te ase mpo no na wo mabuhwani bia ma ho be ma ne yare ye wa mo bia ma ho ubusa no kra wo nchirem bebrete sa ubusa ebusuani yare ubusa no na wo yare mama me pa cho me mra mu wa ha emra me di me kunu ko ye no esansa mo na mo ma me go ahead akebra mensa ya homa no tika mu pa nti yankasa me say me kwa ko yaduma o ma fra me kwa ko yaduma wai me di pa me so ye nim se wo di pa bye bye na so wo bra no wo jankola wo ho me so Akoma ya ni afra wo ya ga na ya bye bye ada kra na busua mo ya ma ya kase ene mo kra wo be ya mo di wo ihye me nya ono a na me na me mama be me ye wo hwe ye sa kra na mo peso mo bo bia na mo kra mo gumu ho ani mu asa wo yenyi ni na wotwe da ye yi di adefo yenyi na wotwida nya yi a ye yi di adefo nanso mempese me ne muntam ba ye basa ntino de mo ka ebia no how to accept it me jitu mu sese de me kan enfomso awom no ene de ehe fa sese nipa wo se me makofre obi hwan na me frɛ no eye mo akasa mo sister maame sa maame no ne maame na di mo maame ade
ne maame na di mu maame ade enti say my friend say we so wonya kwan we so say enti onkoja me na first one akwa me ne ne koya enfum so wo me na ne say because me koya ne HR ka kire me say na so om so om ma ne sister na last me ne beji ska no owai and I'm so ne ho mfa no no so it's quite unfortunate enti just say Infantefo na abrofo sem enti just say yes say family member bi anka ho dia there is no way so obetumi di sa letter no e di ama me Nana kuyakasa it's now say 87.9 okay abusuya sadi asam no etie no producer wine ne ne kasa okay eti sadi asam ne tie ne gisa ye mamranimfo eboa yen e wasa no se bibi se koba na abusuya ne kasa bi a nanu asem bi e wo hono monti no snit next of kin min ko gina emma yen konkosan a emra no asesen lawyer na ye mo ha edo ase awie. Hello, council. Hello. Hello, yeah. Okay, ya do asepa amwa ha se waje eso. Lawyer, okay, papa ya mo ha. Yeah. Yo, we dey adawuruma ye nyina semwe obi a wo interest wom ye adwuma bosom so ya tia snit. Snit no so ya te wa kia ne ken next of kin na wasa wo pa no. Se akoba se be matiase na wo pa next of kin na se wo free mu na se tibia binti next of kin se min kwagina e ma de wo se be ma ni na busua anaso oba no ade na busua ensaka sai na mra no eka ede fa ho yo me da se de me pese ensem no what can very good but de me pese me do san se nkwala no ma nipa no free mu no nominate omo ana nominate omo say ebia oni ho a ni contribution omo ne emfa mo omo sa na tie what da ro ma council first su bi empa na msa bebre take note nti sai su bi emra na kan sai ni busa say papa no afri mu ofri mu no nkwala ne ne yire no omo na o nominate omo say omo fa ni contribution omo na ye nominate omo ana 87.9 okay oba ya no na pepa chon ai sa no oye no oya ne sai on nominate me ne enkwala no e na o se omo ka kire ne say e wo se family ebe mu e na odi ne friend say ni nua no enti say we say do si chair ne fa de me na percentage ne de wunim okay entino emrano de nie kan ne se nipa ni free musa na ye wo se wo di adanse e ba etre se ebia nipa na free mu ye wo primary evidence no more secondary evidence primary evidence no ebia all the death certificates na beko ana se letters of administration all the letter of administration beko ebia nipa no dom eku bi ana say depending on a point of us free mu police report abusuapeni ana bibi ono so be sign no omo de akọ na atre say ebia nipa we na free mu na emra no senate no enye ni nyina na ubetumi anya no pepepe sa internet to de bia emra no ma ho kwan say nipa na free mu ayukunu so awa mo ware ya ebia marriage certificate ho now o the say mortuary report o obituary poster o funeral program o the account say busuapenyin say on sign eno no de snating entry and sell searching china busuapenyin say on sign tino yemfa wa yi mawo de hia ne say o the adanse e be ko say nipa no we free mu number 1 adanse ni betuma ye obituary ana poster na bibi o the ID card account o the marriage certificate e chese nipa no mawari so abusuafo say omo mfa bibi anka ho a mo de mo ko snit ho a emra no ye wo primary ni wo secondary mo nya primary evidence no ba mo nya secondary evidence ntino omo betie mo
Bacho. Okay, eti oba no so nkomodie mu kakra na oba we raba kakra. Wose sa na moy wadi nkan atu. Said the boss so na no death certificate no wade akọ obituary no ene ade wono ankasa de akọ snit. But almost just say baby a be ma no ye adwuma no. Wakọ akwaje letter e de free employer no eho. No just say abusuani aka ho akọ ansa na sa na mo no wo mo atimi atu. Emra mo no sa na tie. Dabi Mwabe nwa ekasa ebusuani die eye mefa ne say respect bi ina ya e de ma omo at the end of the day no beneficiaries no ye nkwala no nkwa nda nipa no ni ebusua so obi awo ebusua die but obu okra na won koneti eno no mo be ni den into no beneficiaries wo ho ina next of kin onye debia na next of kin ye beneficiary next of kin it say ebia ho chasem sia why na say your friend eto da bi kra next of kin kra wu jaw eno so so next of kin so wu aja nipa na say o nominate no so enti no de enyemra opa ni oso ye ne say ompe lawyer bi no ndi nanim na omunkohu snake for no da bia snake for no de omo no de wo book mu fentin no mpeso buti achi na to da bia e say ko na mutimi ko tete o mu say afan no say na tie beneficiaries no cannot omuntumi mbre abia ye say o next of kin ni next of kin na nya dokwenti no next of kin so mba untumi se no na e say ye safa na emra no for emra equity conscience so kan ho into say emra no wo ho a yes equity follows the law but what I say here ka say no say or the court snitch one Akoma FM 87.9. Since now, almost some confidence of Kano because once death certificate need to be our own. Omo amra, maybe for na amra, eka say you will be a secondary evidence. No. The mortuary report and now say obituary no, the funeral program, evidence say papa no ne money way, mobile certificate, identity. Nyoma itself only papa na ware atna etumi overlooking affidavit of next of kin but what I say pa lawyer it no enya de mo the 24 no mo dinu enya mra on sanko obi okay na what the council on Sunday be jawa mo akono sa next of kin here akofefa how bebredi abai why na wankasa se utu ye fo a ye betumi apa wo say next of kin nam so bo okra won tiase wo kodru wono na wo fill form na next of kin wo body bia bi okra number bia na ode a hye wono mom ewie ye hu say sade wo betumi akofa how pa e dia bread a chen it we dey my education kakra why na wo ankasa no wo betu ye fo say ye mpa wo say ye next of kins okay next of kin no impitiaso no me ka say eye 7.9 Kumasi obi a o pese wo jawo echi ma no obi a ujini bi a uja na chima no na efutu amde mema ne say obi a ode ade o contribution e be ma no fa sa ni pa na ya next of kin nti wa wari a uni wa oyi ne o ma wo ho nti se o ba no oyi no e wo ho a e se o de ma no se o ba abu 18 years which man no ono ha ye next of kin it has to be your closest living blood relation obi a otiase oben pa oni ni kesuma sem sa ni padu na so ye next of kin anything say next of kin so ko papi ana so onua ba ma eto de bi so next of kin utumi sesa eto de bia nipa no ye all feeling no worry into no de ne mami ana ne papa na ye ana so de ninu ana na busu apanyi but so worry e say we come back to office so now can say oh the person is sister me next of kin obetum am plan ma no asesa
ɛtɔ da bi kɔ a waware na wagya awareɛ ɛnso nurse of kin deɛ wogyaeɛ oyere dada na ɔda ho yɛ nurse of kin ɛhɔ no wu a asɛm bɛba eti nurse of kin deɛ wotumi sesa no anytime but ɛyɛ mmara pampee sɛ kyɛkyerɛ atwan bibi biara mekura biara no menya next of kin mebo a ɛho hia ɛfiri sɛ sɛrisie no yɛfrɛ ne nyawa a nurse of kin ne yɛbɛfrɛ no sɛ asomasi ne sika wɔ bank bɛyɛ sɛ 5 years nie yɛnte ne nka nurse of kin ne yɛbɛfrɛ no yɛhwehwɛ ne yɛhu a nurse of kin but nurse of kin na ɛnyɛ ɛnkyerɛ sɛ ɔno ne yɛde bɛma no but ɔno na yɛhwehwɛ ne yɛhu no a yɛhu a yɛbɛbusa okay papa yɛda se pa sɛ wie wodi akɔkura gyina yɛhu no sɛdeɛ mmara no ɛdeda nti wadi na kyerɛ sɛ busua no ne ɔbaa no wɔ manso a yɛtimi pɛmrɛ nim ni bi te sɛ wo a yɛbɛtimi akɔ snit ne akɔgye sika mebo a ɔmonkɔ hɔ ɔkɔ a ɔnkɔ busa mpanyinfoɔ ɔmpɛ directors ne bi no ɔnkɛka n'asɛm nkyerɛ ɔmo mmerɛ no mu no ɛma ho kwan sɛ saa confusion ni ba ɔmotumi ɛsa agye additional evidence ɛkyɛ sɛ ne ɔmo aware mo wɔ mma nkwala ne birth certificate ɔmo hwɛ ne nyinaa nkyɛ sɛ dɛ bi a mokɔ no a ebi aseɛ hɔ na ɔmo ka pɛ na mo so ma dane mo akyi ɛsɛ mo busa mpanyinfoɔ they are there to serve you nti na ɔmo wɔ nti na ɔmo ka asɛm na ntɔ asom a kasa wopɛ sɛ ɔne ne boss kasa na wo nso kɔ hɔ na kɔ kasa sei ni okay lawyer papa many atiefoɔ ɛde wase awie pa ɛne wo brɛ lawyer papa media general ye lawyers baako ɛno no ɛna wadom yɛ sa next of kin sɛ me hadwene o hadwene papa okay ye kɔ ba heba center pomodin very necessary ye kɔ ne akɔgye apomodin ba very necessary very necessary yes ya ba ahofeni ma fam tam kakra njeje so kakra jeje so kakra papa nda nyame ase oso wode ne time jeje so la why kama for 2 minutes esa me mra ne isbe ba bi ogina ka enche ususisi yo ya meje time odura mu ohu ene awiai ye de enche akese ebe free ba heba hospital e di amaya hwefo ene atiefo de wo betie eye ba hwe nyankopɔ ya adum sei no oba de ya adum ne betrasia ma me papa me nua ba wo chefia wutie me eya no mo ani ada ho na da ne da nyina ne ye pamo ye paya pomuden a mesrew di akire na nyankopɔ no odi ni papa ama no enti utra ma yale dokoro na do yale ekochinchini ba bia ensem fata ehia na akonya asɛm a na kyese wo ya afa asɛm ama wo no obusua enti da ne da nyina ne ya sutie wada Roma na fo ani kire Dr. Baaso eye na wo bedru Dr. Baaho a ono na nyankopɔn ama ne nimdeɛ ade ahaban aka ne ho sɛ ɔmfansa yare bi a wa asase so anka beyi ni pafra asase so no Dr. Baaho fansa yare enti abre bia ya ne pese ade e number ne ma wo sɛ de be ya yare tete wo amane awu hu ne ka wa bɔ ne nyina no wo benya number no na afa yare dada wo tete wo ɛha wo no wo de abepie Dr. Baaso eye na wa ba beje ahotokan ya number no eye 0244 988 004 0244 988 004 and 0244 08 34 82 0244 08 34 82 so we read Dr. Ba da bia ka to say you kumasi atonso ago eye kumase enye ba bia mesre wada Roma ba bia sa yale ma yale kwade wutia no atie ne ye twro atonso agogo na fa kumase ka ho kumase atonso ago Government Hospital no na chi ana Dr. Baawo afa nkranso ye was Pinterest Road 18 Junction ena wiai dia Dr. Ba Hospital ebusa wa wo hwe ewuti ese udompe okase wabra bom yare etete oni nyina etesei bia na me no wo kase he wo de bia wanugu so ana me sasabura ba ana me sasabura ne ma ho tutuo ana arthritis dia da ba na beko ana awurade mi huna ma ne mesrew nyankopon de no ma ahye Dr. Bansa se on fansa yare eti se wo ja Dr. Baaho na se wa ho tutuo wo sasaburo chese wa arthritis no amu aposo ye oya age wo nkase nyina boso a wuntimi nya wo hwe no se wo tena dem esu a
na kyesa ase nyankopon na ode wo ba ye se wa mo adwene se bra Dr. Ba ho no na ma na di ho yaw wada roma enti na me ne wo kasai de me ka che one se wo ahututuo se wo sasabro na aba impo se ya arthritis ya le ana ma wa aposo ya oya ama won santiantia ni mu nyina ya oya ama abakon ya yense ye de bo wo chi a ye friend se asoba aso me nsai ni nyina da ni da nyina ya oya tutu a mesrew baby a wo benya ahoto wo benya fa wodie aye Dr. Ba so eye eti fa oyare ne bra friend ahututuo ye friend arthritis no rheumatism sasabro no fabra ni ntu ase ma da bia Dr. Ba ye okache wo se ompese obia betra Ghana ha na wodin kase mu yare akowo eti me kase enipa bebre ahwe onua TV ene Akoma FM atu anamon adu omo yare aba Dr. Ba ho amene omo ananka omo kotodwo ye omo ya abra nanka omo ntimi nante enso na ombe pie Dr. Ba so ye no nyankopon da Roma ye de ahaban aye kotodwo no amene nante ne ye adwuma da bia na me ka cho se gregro na ya ne wo kotodwo no se yare ne bowuram ne kose na afi na kase etwi kase ho na wo sori gina na ye oya wo tena se na ye oya enti ne ya me no kase me ma me papa bi te ho ani kotodwo mu wi no pa ni tira nye ya de obeka ni se obi na ato na du enso na nya adutuo eye yare pa ana abewura wo kotodwo num enu nti na ma wo ntimi nante no enti na awia yi de me ka che wa ne se bra Dr. Ba ho na wo kotodwo mu yare ne nhwew abra bia ya ne ka che wo se wo hwa nipa egu abroche mamefo a eye dade na kwati broni di ahwo kotodwo mu enso ba Dr. Ba ho a eye haban ana Dr. Ba ode ji ukoto dwe asiwo na wayi wo poma ni nyina firi wo so enti yesi adabia no obi obedi na wotwe bi a wo ba bia no oba se omra review oba na nipa foforo di nachi nansa papa bi ba na ni sisi na na ye ne ya papa ni di na wotwe oba odi nipa 9 ene sa ba Dr. Ba so eye enti se woto na nso sisi ye wo ya e bia sisi na che akohwe ba bi eye wo bam etutu wa mesrew bra Dr. Ba ho ni ncheki ho ade kura ama wanya sisi yare ni mfa ho aduro ne ho aban enkan afa obi ho ne ntrase ye ne na ni nyina ho amenne wanya spinal cord achikase yare ma men kan kire wo na awia yi se bia wo spinal cord wachikase no tokura bedam arere e bia ho abiebie chese aye no ma nwonran amenne wo da wo na maami bi ba Dr. Ba so ye oba na spinal cord tina maami ni mu akoa ana maami ni ntimi ni mu enso onye agidie ba Dr. Ba ho no ena me no ka se maami no watene ni mu onante o che soja ni enti di adanse na ekoso Dr. Ba woto wo spinal cord eye wo ya woda wo na empa woda so afe eye kama enso woda na wo bobena ni nyina no Dr. Ba se wachibra mu wachikase no a etutu no wunti anu akofa duro free na kura ase de aba wunti anu abie ba hospital wunti anada ne dan nyina wafa nipadom afa me MC asebu se me metena na me nka nkyerɛw enya wunti anka me ma entitie ni ye na fo achi kase no wachi bramu no ebra Dr. Ba aso ye enna me ne wo kase obi na mu abu anya nkwanhia motor accident car accident obi o ya carpenter ni ofiri sura beti ahwe ama dompe na ho aba asɛm a ni nyina na nkwanhia bia wanya ama wo kase ho aka bia no wunyanya nkwanhia na enipa wasa ne ho adwene ba wutirim doctor wasa ne ho adwene ba wutirim heba wasa ne ho adwene ba wutirim aye ba heba hospital wo Kumasi atonso ago ubeduru a onamu dompe onsam kase de abuo bia ba bia duro bia me se doctor se gisi wo anya kase na ama se wotumi se sakase ni nyina akora ba ye de haba beto so da bia me ka che wo se akwasi broni o ye machine ye kase mu obi kase ho techema wodedade le tuatua mu ensu nyankopɔ ada Roma ni nim de odi ama Dr. Benti odi ahaban enitua ema kase etoa je number no na ye woda brane ensa wo yare eye 0244 988 004 me pacho ye kasafo obi owo stroke mu enkrofo brew se stroke pa chew no enhia Dr. Ba wo be nante asika obetua na nya de ketwa etime ma me papa awutie me e bia no wanya stroke wonai twe ase wonsa eda ho sebe wano akyea akohwe baabi ebi kura de stroke ni timi mom to mum wo wa japade kura be yeden so obeka akere wo ni nyina no wo de ba Dr. Ba so ya ye be hwew ama stroke na firi so ebi te se diabetes yale da bia me ka cho se asikyire yale ye yale a ehu pa na nya so akọ ho na asikyire die enti no wanya asikyire yale o eye nuane me se kwabra ne sole anadwodu mienu
1 o'clock no odi fufuo asem wa kan se pintin bi adam ye enne wo ye pintin bi adam ye unni 5 years ebe dan yale ato so hwe wadidie mu ye na so ayam fum so wei ama diabetes aziche yale abetena wo so a brana doctor ba entu ase ma kompona ye ka ho asem no eno so brane enhwe na ye nyema ho afe obi o hania ena ha no enkwe etete no etwo abeto no hwem ni nyina eye doctor ba aso ye ena wo sa wo ba na ye hwe wo afe obi dia ye osa ye mkro fo ni kira doctor ba obi dia nani ena ye ne ya nani ho hwe nani so ye ni wisi etesi nani so Akoma yare abewura no meso ni nyina no wo de ba doctor ba wani na ahya ase ehu ade ye no Dr. Baba mu aduro ama wani no ahya ase ehunade enne awie ya me no kasai se bia wonua ba bi fibroid bi na ha na eno so oba Dr. Baba so ya ye behwe no ama ne ho ato no de me ka chewa ne se ye yare nko na wo wiase a wo pese wutu ase a ni nyina awie ye no Dr. Baba adanse ekoso Dr. Baba so ye no se impo se ya Sofia anka bia da bia collection ki entimenye mesra je number no number ni hia pa je number no said ye be ya wubetimi de wani akire Dr. Ba so eye na woba beje ayaresa kan a free Dr. Ba aso eye ye number no eye 0244 988 004 0244 988 004 0244 08 34 82 make us aka kakra bi baba bi ntimi mu adwuma obre de wa kan se wa wale anu no ho bra Dr. Ba ho na se wo be ma to fom se etima Dr. Ba hwe no nyema me so enawiai se wo hwe Dr. Ba ye wo Kumasi atonsu ago Government Hospital no na chi ane wo enkranso ye was Spinters Road 18 junction enawiai fa yale atete wo eha wo adane amane ni hia beto so no fani nyina soa begu Dr. Ba ho nyenso yemfe ahaba na nyankopon edi ama Dr. Ba no entu ase ma wo na wuhwie na se wo kwa eya na ye dede emrane ni eye ba Dr. Misro na wiai mini pabi wadu time so so ye do ase na ma mefa ma de sra nto ani wansa enu nyame mini pabi unipa mini pa ba ma bi a o ye adwuma prisons 10 gram na chese adwuma no nyina ho ne ade no first no headquarters ni sisi asai nunti ne wo ai to baba ho ba eto oba obo me dimpe e was a discount no wo de oba wo se onhwe MC asebu okay wo si me so a mema na hu doctor yo ne enso ya ati afa wo tu me e sure se wo hwe wa wie ai ani wa wie de ani ma me nche me nipa bi okay amo mensa wo wa ahinsa he ya enche bia wo passambre man na nsa kwa wa hwe me de ne beba mo ayi na mo ye no so akwa na ho dwo papa we nipa ya ni da so nyina no e wa ahinsa aya fane bra nwure fane bra ya da say ba center nkase ele no mpa ya sa wase nyare wa nyina da ebedwa na abusia ha ya Akoma 87.9 Akoma mu nsam dwumadie na ye de somwe adawro ma ye de second story no to aso sese ya na ansa na no montwan ye kakra bi ye na ye ho ye da ye ho ba sese happy birthday na ya fato so happy birthday enko emfa emayankasa evangelist am your mensa wasene nua ketoa kura enene odi na wodanti evangelist nua happy birthday enko emfa emano ansa na no ye da ye ho aba sese ya Akoma FM 87.9 wudi ni say cylinder recirculation Eunice esinyame ye Haywood. Oh wow. The producer wodim no. Or the Ishmael Haywood. Mo ba bujiana. Ye wi ana mabisa. Ene mo wi amu chechem ne bi ana amani bobi yabem. Sabo odi ni bi ma me da pa Eunice esinyame ye Haywood. Okay, wo free hin na bae. Me ba cho me free aputoja. Onante se. Awie die boko. Me wo ensem ba ko mienu bi a eha me. Na me yesa me de beba bedan mu na maboa me ene say me oba kunani me ne me kunu etnai ewo nkwala na 2020 na me kunu yare oye adwuma wo company bi emu company kase wo Kumasi ha ena onya stroke na papa ye to fom di kan Akoma me sana na enye me mabusua asoti se omode hye no de abani na omso ombeba mo ensi ho ada ti mihase premi kunu adwuma so boa mea ma mehwe me kunu
nti eduru baabi no na omo hia abusuan consent ansa na omo be ma miska bie mu a omo de amane me bo me kunu abusuafo amane obi ama nti makuma baako oton bayire ewo bayire dwom na me frɛ no bo na amane say sister say ni so no so baabi a me kobia no onim nti mesrɛ no o meka me ho na yenkoji ska no na memfa bi enkohwe papa no ayarehwe ena osiyo na makuma yi bae ena yekoe ti yekoe no mama yen 3400 na mse yakuma men saka na yenya ne de no se a na yedi kan akwa ejusu maska no omoji na ebro sa no se yakuma me kasa meji 1 cedi mpo a maye bone enti ni saade a wo de fa na fokotua eka no ena me de kokotua ekai afa ma pre mi kunu sa ma pre no aha na me de ekire ha wo ekire ha na me de mi kunu ko ye kire ha na me de ni ko ye kire ha na me de ni ko sa enti edu baabi no na efia metimu no omusi omoje omodan na mekobo abusua amane sesese enkola aka me ho sese miso mato me ho niema nyina na mekunu ayarehwe ni nti minni sika me de ko han dan na saa mene na omo wofa afrim enti ni saa de na abusua ne behia na omo hia de wo ho no omo ne me beka na msi yo mate mekoso me ne me sister ene koye enti ye ko hia ye no masem omo beka ne se sese ya no de omo sam se korakora na msese ya no menya baabi mfa papa ne nto enti aida say ombema yefi omufie ba ko nso kontase ho na omo ofa no ko chichire dan kakra wo ho enti nka omo mpa baabi wo ho ema meni mi kunu entina na nka mi nkodi pa efa mehwe papa no ena omo si efie no enye omo ofa ne dia na omo ofa ne yere efie enti omo ntumi emfa mayesa enti no omo bekwa akọ ombema yeska na yakọ akọ han dan enti mi nkọpẹ dan ne bi nkochine kọpẹ dan ya nti me de koto wo manim omo be ma miska omo ma me 2000 say enu ni ska omo benya me ye ya na menya bi ena me bo me baba ako amane me sister pani ba ono no wa aguna so aduru na me bo na amane say moda say ni no say ma kuma say awoi say wo de da echi a wunya yarehwe e ma no ha so de ye benya obi a obehwe ni say be ye a ye behu enye ye nso a ye behu nti fada abra ena me de no me kobo abusua amane sei ena konti se mo be ma me ho kwan di a me de papa no beko ena omo so ni ye ni nyina ye hwehwe nti se me de ne ko na se ayaresa beba nko ade a oye mi kunu me fa no nkonti abusua no ma me go ahead ena me de mi kunu ko aguna so aduru me ko ena wo se me ko han dan me free kumase ko aguna so aduru ska ka je me no kra na enye ska ketwa enti 20 million entumi han dan san fa ka ska nka ho enti eye me bra ma chirima mienu ye fe ne Tony ono ne so mi mu na menye ska de han dan ena ehwe me kun to ayare saso a enti February this year 24 February ena yare ne mu ye din ena me frɛ ne bra mpanimfo mienu a me wo me numbers ba ko de kwa me kra ena ba ko nso e de bra mensa ena me frɛ bra mensa ne di kam kwa me kra de no kwa afuom enti manya no na me se bra mensa wo bra yare no emu ayedin no se a ono kro wa adwuma mte anwumre obefrɛ enti enkwa anwumre no mu no na wa frim na me frɛ no bo na mane se papa de asie ni no se yo mate enti yo watan so bebo abusua no so amane se asɛm a abani enti me wo ho na o se me so me mama abusuafo atese asɛm a atumi ni ena abusua no ye ntem ebae be ma abusua beba na wotwe me ensa na abusua ni bi ensi ho na o se me di me kunu ekomochre transportation efie kura wodi eko hospital ho no na enye easy beginning kura de na minim se wawu de atre wa wi se plaster we nye plaster na wonim dada no plaster wo mo de haha ma frafra oils ahodo wom ya de tare ba bi a yawo ewo nipaduam na atu ya ne nyina se de ama no ntu kotodwe yawo ya na no ada wonya akwanhia wo kase ne ba bi wote se mo hwewa ya humka heat patch bo mo de apa bi ba bi a yawo ne wono de wa ne fata so eno ano no heat na wom no ebebo nkakra na yawo ne nyina etu ase de ama wo bo mo den so bepa bi ato na fe wo de atu yawo bi ada ase 0559
Okay, 0599-991-149. 0599-991-149. Ofrepe empany for bajo. So raffle course as we nyatwa ubedi. Eti bomodi atwa ne dinam se we de 10 Ghana for na de atwa. 3-bedroom house and that's one yes mesha. Now we no de 10 Ghana no atwa no a ne na watch bia TV fridge. Any ade microwave any phones ahodo ni nyina ubedi bi. Fuel voucher 1000 Ghana cedis and that's so aboso mi ensantem. Wa mo san de car e de ato ni nyina kafua mo amutwa ye no de odi mu kan no wono ene nya 3-bedroom house eti bomodin se wotenga na da phone yisu a ene obedial *365 *224# *365 *224# ana say *789 *224# na ne wodi ato ticket no nya to ticket ne pe na de atwa utwa nko ade a wobedi ya frem na aginkyeremu ahodo 0308255707 0308255707 Home Sweet Cereal Lego Mix Tom Brown ya ewo dwa so de papa me say medi pa de ne kan so nya den akora betumi aka kama pa Tom Brown ewo dwa so na de ma ne de no eda nso nie wo mo de wheat emo ene soya beans ena afra wo ma ne kama nuanu no ahodo te se fiber protein ene energy ahyemu mapani wudi a cholesterol te so de amount akora ne hwe de ama ne bi ni nam se ne de ne ntinkora di a wo mo ene eje ho soya beans nso wo mo eboa ema enkora enyini kama no ntibo moden ya friend Home Sweet Cereal Lego Mix sombre Tom Brown ya ewo dwa so 0246697358 0246697358 Porters Wheel School of Ministry SNK wo say said ya yaka ho asem a bosom ye wo mu October bosom no wo mo de osom tete ma akoma enan ahodo nan ena wo mo ede egu akwam ni nyina eba so memene da bia kwapem say bosom we ekọ na wieye memene da ene kwasiada eno ti ansha no so say memene da ebai wo mo ede osom entete ni bi eba hihye so a October bosom ni da to so aduonu eba akwa no pa no nkrom na wo no ma hyase donku bremo na adwumade ne ekọ na wieye afe na de tia kwasi da October bosomen ne da to so aduonu emienu eno so no mienu mpamu ekopem anwumre no nsia dwumade no hyase akwa wieye amankwatie school ye wo kumase amakom mo ene baba ya rago praman edi enhwe ho ena dwumade ne eba so wo pese nyame dwuma no som na wo som yeye eye ne ye twrosam no te ase ye na watimi ede abobra no bomodin se wo som tete obetumi akọ na do ho ahyemu bie 0243213809 0243213809 Sinel Fashion and a pamenta de kama we se me shata de bia ya pam na ya ofa Sinel Fashion and a pam nyina de mame nkura ne mpanimfo nkwada and afa so ma ne mema ne nyina wo pam ne kama bomodin so obefre no e wo 0242212839 0242212839 Happy birthday ekọ ediama yedofui yankasa Evangelist Samuel Mensa ne nua ketewa na nyame edi afe baako aka ne mfie hom ne din edi free year atasamaso kumase ha na owa free year kama we free wankasa unua bema Evangelist Samuel Mensa ne akoma musem team ni nyina da yesi ma happy birthday the second story no eto so papa kwa ba we did the same pacho from akwasi entwi de na do nam pacho awie de boko emse nya hini tetwale na mewo o say pacho mo nya hini tetewre okay home kakra pressure wo mo ho enya hwe from mo adwuma de sa na tie tu de home kakra na ye be ko nyina hini chechire na wo nkoma wo de bai na kwasi entwi ye ne wo ato so eno ti ye ko Rock Clinic Limited na de pakum mema ne se misumi di o doctor bibia boko de ene de wan famso ni bia nka ho na ayefe ho na nyame ase ne de doctor pani ba obi e ka so ho ayefe pa ata di fatao me da nyame ase me to bia amanita ya to bi manita ya to bi manita ayefe pa na usmu na ho ayefe na yire se do asi ase no eno ayekoja aye maame e ma ne koda nyame ase ntia mo fe na ne asa de abetena ha kan yan kan su mi so adaka de komano ye yanu ni fi akura wa mfa ma nipa mi asa pe kwa ti ya mfa wa mfa ma kami so adaka da bi se wo ye yi na se ye beso abro anya hwe se ma ko se fi ho so awo wona ba no munya nko etu de ya fa bra ya fa nko na me ba no de entie mkuta pakum no mani abre mahu se aware a egu ewo Ghana titu yekuma se ya no enya asem ketwa mema wo nyina se wo nyina ye mre
ana omo de ahyehye omo ho ana omo yire mu nsu a etutoi omu di chese anadwokom edi wo mo maame papa a wo hweme ene awie baabi biala a wo hweme ene na se wo ye bema wo ye oba wo kunu emma wani enje ewo empam a mepacho eye eduru a ekutami Pakum capsules ana yebeka ho asema yeden e de akyerew enedue because yehu se emema bebre ebre na yeyi emema edu ebegina ha na si ye hwede ne bema mu odin de ahodi wo ma wanhwa ye nya ba kokora enam enei enuane bi a yedidi ene afei susu no yarewa bebre a etiti nipadua no eno ana akofa saade no aba na obibobu sase de kora na ema bema eyemre ewo empam ade a ema bema eyemre ewo empam edikan eye enyini se woye bema na se wunyini koduru wo mpani fie so a ebedu baabi enema buni obi si o mitimi ko mensa mitimi ko enan mitimi ko edu ebedu baabi no na ba akokora no na eho ayeden ama wunyini koduru mpani fie so afa wo se woyemre eyeden ewo empam de toso eye yare etimi ema obi eyemre yarewa bebre ene mema bebre di asie ama enne omo mema no ayemre intimi mpejani mu ana de tosu bebre tosu biem no enubone ene ensanum bebrebe eno susu timi ma bema obema mu yeden eyemre eka ho masturbation bebrebe amanfo ye no eno susu etimi ma obema eyemre ehu oba timi ro no ho kire bema na bema no ho adwojo hey emani bi hu bodina ehu wotimi wuro no ho kire be ma fe na no ho puse ya da fe ho no sane ne wonyare da anya da je wonyare sen say yare ehu na se wonya pakuma nom ama obema agina so a ebetimi aka twese betiada ente na ehu mi ma hu bi pen mi ebi atome pen me ka se ma na me de me ho example obitimi wuro no ho kire na fe ho overload o na ho ajojo meme de na enema bi a waye ya ato no ho no tatum bi ntimi hu ya na menim se agya maame yi na ato ame wo fie ho enti bibia no akirem ti meme de eno no ti ehu etimi ma bema eyemre enti saa ne ma mabobosu nyina na ama obema ayemra eye edrowe ana ebeboa pakum capsules enim se ebia yare enim se hu masturbation bi a wo ye anase namu yare bi a wunya aye no ana wan treat ni yenti ama bema no ase mu ayemre ahodi enim pakum capsules unuma ema obema no ahodi bam usisimu eyeden utimi gina wo na so na wo ne wo yire ana wo dofo hia otimi bie na no eka kiro se fi na kro emu akonhoma biem na da na mekase se wo ye bema na se wo hwe me awie wone wo yire anasa wo mpena da na wo wie na wa na wase a ene emisi hu wa anya hwe nemom oba na e de ahye ne mu because adwuma wo ye nyina yese hwe mi ko se oboa oba na ni anso na wonom pakuma emchese ahoden a ubenya a wone wo yire no ebeda ma no ho asisi no ho so no wie aka twese miwura meda se no de atwato ama pakumi ana ema osa ahoden no eninti ana Ghana mema nyina so mote yenkape no masore obi apagya ne mu se aduroni nie entu ye bema na wo hweme na wo Ghana ha wo bema ni mu ayemre ahoden nim wona wo yirihia ya petre yo a mesrawada kopepakum anasa fa ye number no ne freyen number no 0248 88 50 and 40 88 50 and 40 anti 0248 88 50 40 so friend no na engage no friend 0244 18 32 30 0244 18 32 30 eno any numbers a ye didi djuma ewo yaso ye enti me papa nom a mo hwe me enawie ba bibiala a wo ewo Ghana ha de
ope mema aduru a ebeboa wo mema aduru ebema wo bema no atimi asore gina so na wuti dwuma kese pa ama ene ema because mema bebre guye ho anim ase ana wo ye bema na wo no yiri kohia na ase odofo wo gina mama mema ye wo wiase nyina ne boba se wo gie anim guase a mesi mi wura fie bim na maami bi efuo bi ne papa bi ete ho ana me jo na me so mema wa ha o enna ne agya o mo so abrate and man kwa ne gwa nam sa na mesi akura ya watu oboso wani so na hu ne bema oye oba enti mesre se woye bema na wa obemu mayemra wa hwa wo yire nsema wo beka kire wo no emfa ho se ebia ukuta dibia kese bi wo yire ebema wo yemba ana ne nada na wo ba wa pim okutia se ade a wuntimi anye no na na jamfi ba ye no wa beye oho enti mesro oba bia wo hwe me so okunuma wani nji wo mpama monko pepa kumi afi no upe bia herbal shop pharmacy shop bia ben bia bowrum ukwa wonsa beke ukwa me kaw se enro metfagin wo ho your friend is saying rock mixture eso wo ho Genicare 442 ven capsules ni nyina so wo ho a ukwa wonsa be nemum ene de me de pakum sese sana me na wotwe bia meyi ba ko si won maka ho asem ene de pakum ana me kanfo ama meme nyina ye wo kumase alaba udu alaba also pepani siko sika ye ni fie ni dinhwe ho ya yare sabia enti obi biala wo so yare wa bia ni udi asie yare bi tete wodi akina wunya wa yare sa no rocker ye frɛ ye stroke masters enti obi a stroke obubu ogu fom no me yempeja wo emfa omra rocker na nyame nam ye so ebema wa sore anante nkrofo bebre wo mo ba ye so awo mo na omo kwa omo atimi nante gra no mo ko mu fie number no ye 0248 50 and a 40 0248 88 50 40 and a 0244 18 32 30 0244 18 32 30 me kasa no esi ha meda atiefo ne ahwefo nyina ase pakum capsules pakum bia entobi enkofie ma no mu na wose moto bronya mu kunu so mu mpeshu o mu mpeshet o mu pakum ai ene ne be ma mani age yes ya da mo ase super yes ya da mo ase ati mi kwedie na mechia spiritu the lion spiritu okay wo Ashtown ma mesisu na ma why you free obi antime nyo fun spiritu beje ama yate intino mechia me spiritu the king himself okay and espirito yamso ya chacha papa happy birthday ebiem enkoma sister Janet kama ena wada so Nikki Pizza fan club mu ena sister Janet ewo afi ba ko nya media ka humfie wano ntie ne Nikki Pizza for Akoma mu nsam fan club ene Akoma mu nsam team ni nyina da ye kabom esre nyampa de emao abrafi adama ena oye me makeup kama abraf beauty parlor pedicure manicure nails ene piercing ni nyina wo ye bi kumase asokwa Akoma FM echi he ya opesa wo ye eyebrow a wo modi ambra na abrafi enya ne kama emfama ne no bonso afo pa nails ahodo ni nyina so abrafi eye bi program bi a wo ye bi na pe makeup wa efenom eye abraf beauty parlor 0508424242 0508424242 bema afede bibia boko betumi akasa bodi ni bia we na afribaye pacho midinde akwasi antwi na pakwasi no bia de pakwasi okay dia na donam pacho dia tiani se nya hine tetwere na mewo na ya papa maye asa sibiwo ho ye frɛ ho esunafo na aduaba bi si wo ye frɛ na kanchia ade ne si wo aduaba nkruwa aduaba okay ya na ya tia ne atafre ho nti ni din de akanchia nti no na ho kwa na me ko misumusuku no fankase na ho na me koy nti emra me papa ewu ye no ya papa nua na wodi ya papa die no o do asase ne dua me ewo so nti wodidi su bia nti mera papa no ye ne chese me no ewo asase ne so a wuntimi anto me no anya so afu nti ni we achi na omoto me ni nyina ana me kokodo me di asase ne ma obi se wondo nti me de ma obi se wondo ma me no na me papa na wodi ya papa de ne ba panyi ye fe no wo se da ko ana oba se asase ne de nti ni pa ko ni nya asase ne do
na me say nya de dia e papa dia na papa di su binti wo wu anya mo dia dia nti me nipa na do enti kasa ne nya mu na me wo fie e bena da bi na ya abusuan no mu e papa abusuan no panifo na wo mu panifo no oye wo hene ye fe na ko bi nti wono na osoma akora ma na be frɛ me sɛ memra ti me ko anyimfie no na wo sɛ da ko no ho na me so fie so wo ho na sister fia ye fe na asantua ono so fi ono busa me kwa so na me sɛ na wo de wo frɛ no nti na me baaye nti ho no wo de to manim sɛ asase na me de ama sister kasiwa adɔwɔ asunafo no asase no enu ntina wo sɛ ya ofiri kuma se baaye na asase ne ye wo sɛ ya modia na mo sɛ da na wo sɛ ya modia mo papa na di ya papa ade nti sɛ ya papa awu na sɛ wodi ade na wono so afiri mu a sɛ asase ne de sɛ papa na asase ne dia no wona sɛ ne ma no ɛfa nti me nye wo sɛ ya ade e ma ne enye ɛne me ni wo mo pere so a wo sɛ ande won tia sɛ abusuan ne de ama wo mo ne die wo baji na me sɛ wo wo sɛ da ko a wo so baji ya me ni wo nyina ɛne me bra asase no so ye ni mu nyina ne kwa wo fum eba a ye kɔfa akankanchia be di a woni mu asase ne de anya wo papa ne do ye no e di enti na sɛ ye se ye de mawa wo pese wo ja asase no na woni mu sɛ abusuan pese wo motete ye ne mo ntem ɛne me no mo ye ya ma wo sɛ ya no de wani oforo ka ba nti oba wo frɛ me bra e bo na mane sɛ oba che no de me de aya nuni ɛna o kire mu nyina acha no sɛ no sɛ adent na wo yam fumfum so sa won mi sa asase na ye dia nti so papa di so na sɛ wo wu a nti e de mamma ne ye ti ɛno no wo ye nti wanka ho asɛm bio ɛna bra bi wo ho ye frɛ no opi ɛna wo ye sɛ onu bi pa asase ado na me say ne so pedi a o ma me kwakwa kyene sunafo na me de ne ko ye no kokko do nti last year na me de asase no eman nti no na wo say da Akoma ba no veki ye wo chechecheche to ba no mo bese ne ko wo say asase no ye wo mo de nti wo nya afu no ye nti me hwe de kwa so na asa de o mo pese o mo ta yen no mo ja asase ne free yen by force no na me say me nti ase nti ne me de beba yesu ye ntunti na mo ye aduma kisi ade beduru soro ha na mo hwehwem na asase no yitimegima ya papa nuamba e ma ne ye a na ya de amama wo mo sente sa so dia ne madawroma mama je ya okay o ma me nie e pa cho mi nua pepe o nua pani okay mama yakwaba wada mabodin e pa cho me de George Nantwi okay nti wona ye e ma ne nyina pani eti wo de wani afia bakose muni mu kakra e de na mo asase ne papa de e pa cho papa ne do kwaye e papa e ne do kwaye one me maame en wo ye se enen so wo do kwaye wo ma de enya abusuan asase se ya abusuan de de a ene e wuntimi fa ma wo ma na wa wo do kwaye fu de a ene e wo ma de enti asase ne ye papa de nti papa dia dia ne chese ye dia na ye papa nuan ne ma no o hene no ntimi nyi asase ne fa ma ye papa nuan me question is ye de na mo emma no mo hu se mo papa dia the fact say mo papa akodo no nkyere se ne dia dance ye be na wo hu a kyere se na ye mo papa dia adanse wo hu kyere se mo papa dia se woni nipa woni wo mo bohye woni papa ko firi ntini bohye woni me nana kwadwa obi obohye ene woni me wo fa ya dante so bohye ensuye da dawo nti woni hu sam papa dia ene da bia so ne papa na ne ko afu okay na wo papa no wakata o say asase a wono a na de ni sika toye ana say ya busua de na da ho no no abedi de so bia nti bia nkwara na mo adwene ya mo say bia papa ne dia e pa cha o da bi wono a na do na ade sa bretete ho no kra no na yeni do ma ho a de budua Akoma na ni yedi bu na enua kase wom nti papa na otutu amena de nua sisi wo do aforo ekosoro nza na wabudua no nti bi nyina me mani mi hu na wabudua no nza ne dua na bata nti papa na do de kwaye asase ne kase be sen asase no enye kase bi aboso be kamiensa prepare de na wo so me pa cho ho no ye do bode ne menken ye nua koko wo ho mu nua koko ho eti de na wasase no so sesi a menken ene bode na me de koma obi se wo me brada de koma obi se wo no nti se menken ne bode wo so afa no wo ye koko
okay ti nipa na wone mo pre asase no mo papa nua ye papa nua a wodi mo papa ade ye papa chiri ba mienu na on wodi on di mo papa ade na papa nua na wodi mo papa ade ono akasa nso wei pacho wo film ono so afrim etidi atumi ni nya ba na ne ba na nya wogina so nti a wo se asase ne ye ne dia wo ba je afrim nsem no se o papa nua ma wo ho no mo gi ama wo mo gi ama wo pacho nka ma minchi mu kakra wo pacho de tiani se emra na na frame ahemfie no wo ye se ya papa no a wo ka akiri no eye a ni ma no agi asase na fie nsem wo ye wo no oni asase enti abusuan no emra papa no wuye no mo ye se omo de esunafo ho na ye dia no ene adodado be fe omo abusuan asase bi wo ho na asuoja omo abusuan asase mo enti papa na nya asase tum de asase ne miensa no de ma papa da ko emma me ye se sa na tie dia enya adwuma omo abusuan asase ne dia obi ntimi sisi wo mo ne mo de papa na nkasa do no kwaye a ye nyina ye nim se eye kwaye no ado dia ya mpene mo monye emfafa mo monye na kasa nya mo susu na no okokodo obi ma mi sisi no nti afise nkokodo na mi sisi no wono ankasa kura frɛ me mama madafo ba ko e fe no kwabna mensa mene no frɛ yemi enu nyina se wo srɛ mi anka o pese okokodo asa na se me ma no kwan ne e ma no kwa china nti wontima no ti se wo mo pa donti ana opese wo ya wo se mi nua na wo me process wo mo kura no de wo nyankopon aya wo mo no obi akwa abrochira ba de nyankopon aya wo mo no ma sa so mo ntwa da bia ba be do obi a wona dwuma wo ye ofoli sei ano akwa ni digira ba wo ya lecturer wo chira di ana wo sa so akwa sa di Arabia ba kuta na dwuma onwam nkuma nyina wo mo dwuma wo mo no mo ntwa da bia be do na mo abusuan na ko ane ya ni wo faase fo na wo mo na pa sa na do enti no ma yiro mo a se de be ya wo mo ba giama wo mo na mo na nya kwa adidi su nti eta sabeti ase a nipa na mo papa nua ne de nka ne ma ne de nka sase no mo fa nya hwe ne mo no omo obotena asem no so di ya omo gi asase no e de ma wo papa nua ma no wo mo na mo pe asase no adoso me pa cho sa ne eti omo bo pa hinta wo papa nua na chi se be ya nka omo gi a na omo agi afiri omo ho no me pa cho sa ne ti ya no waso omo so di asem no mo ka omo na omo fa nya hwe no omo so omo ni abre so ombeje me pa cho because me ti asa me fa nya hwe ade ma me ameka sa me mpe me pa cho de tell say and then nanu week na ya ba nti emra producer ne frɛ no wo frɛ wo sɛ da kono sɛ da kono yɛ sɛ wono de wonye ya sa frɛ ho na sɛ obi bia ne ya papa mo enka na wo na de asase ama wo mo ti wo mo de wo ni empre asase bia odo busa producer no ko eti mo ne mo papa mo no so ko kan ye no wo mo se de pote no mo kan de a che so mo nim sa asase ne mo de ade a de enti no mbeka se we ni asase nti ye de akwa akoma no wo mo nyina so ne mu ye me ha me pa cho abusuan fo ne de ye papa nko fo ne de ye no mo nkan enti producer ne ye se enka wase no emfa wo mo na namba ma wo mo no mo mra wase wo no gise me na me de namba ma wo mo ama wo ba no no de wontimi nti producer ye se waji wo mo na namba afa producer asem no to nchen na ka wo de producer de ono phone woni ma no me cha se ono ye se ya papa mo nkan last week nti ye no mo nhia sa asem na ba be duru ha wi nti enya no mo nhia na wo ye se nko mo mra ni nkan wo se wono wontimi mba ebra wo se da kono hya ase se wone mo prepare asase ho no se ko pie mpanifo ni meboa pacho anu na wo epie ya na ne ya se emra busuan ni hia papa no wuya mo hia no mo de asase no e ma wo mo me se menti ada te ifro na mo ya wo se papa ni free mo abusuan ni hia ne de asase na ma o se da ko emo me pacho da bi na mo nya we pacho da bi enya no kura da se papa ni free mo no wo mo de asase no e ma o se ya mo o se da ko mo enya no kure se jam papa dia me pesa me hu se eya no kure se papa ni free mo no o se da ko papa free mo no eya no kure se ebusuan twahia e mo kan se o se da ko mo na wo mo ni asase ni bie eti eje mo de ne de amom bibisa akoso me pa cha bibia akoso bibisa ankoso eti adenti na wo mo bua ne sa no mo anka ho asem se nya sa na asem ne tie papa cho de ten se asase no mo eshia mo so da asase mo ya ta mo da asase mo no
obi amfre obi na obi anim bi enti no me kwapem say ye kokodo ya wo mo frɛ say asasom de ma wo mo nyesa nka ye nim edem say papa no embe na wide wo so ntimi kotum manu enti wo mo to manu wie ye no a asase na da ho no na ma me kokodo me hu say de ababa bi di ye nsem na ma me kokodo ya mo de ba nti ye nhia ho anya yi kwapem say me do ya wo mo no eye say asase na say no kwa say o say da ko mo mpa na say bia ya busuafo mpanifo ni bi na wo mo pese wo mo gimo say ya mo akirei na wo mo afa kwan bi so agye ada na o say ya mo an nto mo no mutuo nka say asase ne de yempa yemfa nye hwe e bia bo digire bia ko akwantuo mo ba ne ade say mo mpa ada ntino mo antimi nka say yempa me pa cho de tiare say ayi wa say no emra o mo ba ho na o mo be sisi nipa na wo ye afu me fra me bra panyin bona na amane say na wo say ya ye enti me bra ne fra wo say ada na wa ko sisi nipa na wo ye afu na say na ko akwasi aka kire me ana no say wate na asa no ndi wontimi asa tin to bebo ufoli aman bebo ufoli aman enti di besi no obefa na bona manie enti no emra wo ya wansa mfra na enti ache na me fra no bisa ne say na o fra wo say no wo say no say wo fra no ka so bebo na ufoli amanie no wodi mo ayama no efiri ho wo mfra ne bi no say sa fra no mai hwe di esi ana wo so wo fra no to so wo fra no say wo te kam wo kwa yi enti wo si fom a obebe frɛ enti efiri ono wan frɛ santi na ma ya de ne ba enti de ne ba akura mpo na ye frɛ no ebra mo papa free mu no na de na wa asase no so pa cho emme hwana na edi ade hwana eno na osai da ko papa be di ade no eti emme no na mo ye ne san munnu emme no a ehu sika no na mo kye ne san anase na osai da ko papa nko a na efa emme no hu sika pa cho na papa na nkasa nko adia ayentina sabe no manko gi bi papa ne ye mo papa ye we ne san se wo mo so osai da ko na edi ade de na eso no mo na mo ye ma mo na asase ne mo de enti bia emme no sika na wo so no ye ma mo bia de ntina na osai da ko nko papa fa emme no hu sika me pa cho ho no akurase ho de wo nsam ne de ni ho akwa se wo ya ono wo yere te ho na ebi Matias ye but say obi free mu na ye bu akonta wie na ye yidi adeni a obi ama se wa na ye di adeni na emomo ne ma no ko mu nyina hye wo yam na de nipa ne ja kire ye japade no eno na wo betoa nipa na oda ho no de na wo ye ne ma no wo na aba betoa so eti eyi we osam no kura to nchen ya sam na emme ne ye mo papa dia wote ase no asase na ne dia papa ne ba be dua papa da ko ne ba be o se da ko papa bom ne be dua ye sadati asemo agisi etoa so sade atia no de agisi etoa so nti mo home na ye betoa so enchechemu bebre wo ho no ma wo se ye nyade fra busua no enchen da ko papa no wuye kura da papa da ko bedi na ade no wo ka che se wo ye da yi woje yafuru se wo de pesika de ye papa na yi enfiansia papa no wa anya yi no besi na ye kura ye nye mo papa ye mo anya eh musuma anya papa ye enfiansia ni ya me sa kwa me na misa me papa wu ya chu acha pa na me kwa na misa na me na mo no obi ani me kwa na maka kura na si ana o mo ya so mo be ye o ma be sin papa no kura be wu ya kura mo ya na ye kura be enfiansu papa da ko no be ya o wu ya o be na ye be enfiansu ya ba hwe na asem we ya to so ya betoa asem no so na de aye nsem bebre enwa ho bebre wo mu apo bebre wo mu awose hwe na ye sane ntin komo ye beto so Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center ye akokwajo wallpapers say wasi dynapper wallpaper siesie mo no bomoden Alaska nche na abekwa akwaje bed sheets blanket curtains original curtains bar TV strips light epoxy chemicals waterproof chemicals ni nyina no Alaska Jemeswe Ghana's #1 original wallpaper center 0268419596 0268419596 3P garlic mixture garlic nkwa no omodia ye we ye nsuo mfra yamfa nkaja ahoɔde no etemu vitamins and minerals no ahyemu ma eno ntebe srawda sani so pese wontire no emu biebie na akoma ne eboyi akoma hwehwem no wote so kura na pressure ne nyina wote so a wadro 3P garlic mixture de ogu nsuo ntenta ogu nsuo a wote ye a 3P garlic mixture woba boso be so afichiko ne niam atesen ene ma nko ye wo hu so emma eba kakra be ba so
natural ya ngwa edro no 3p garlic mixture every Piwak natural ya free na wonsa encount dem 0248928824 0248928824 wofrepe 3p garlic mixture Piwak natural empanifo ebejo so quick credit investment ebo besiansi hon ewo form kra eno timprempre woto ani ensa emergency bia be yantam kom so hono woto ani ba bia ensa mese na yenka security nkyere wo bia biem eno asa watam phone na number ya mede ma we wabɔ ne kodade agu phone so hya wo dem na frɛ quick credit hwehwɛ Ghana card na kyerɛ kwan besia bia wo hia bia wo mo ede be ma we de collateral se bia enim 0302200390 0302200390 Nana Kuya, good afternoon. Bibia boko de. Yeda nyamia se nyamia dum bibia boko. Bre wom na so vim. Vim em figo. Adaje ni poso. Adaje ni poso. Sese maako wawo. Wawo. Wawo ama sese ye nche wo beba. Ai wo beba. Ya kwada nyamia se atubade ne de ya wie. Ya se mi nchire mu. Aha chirechi. Wawo. Wawo. Menya sounds no maso ye. Aha, kekabom. Yes. Aha, Your Excellency. Aha, yes. Wawo. Wawo. Enra. Ye kota kra ni din. Kama. Na je say ye koda nyame aso ase ICBC church. Yes, atasamas. Okay. Eho na ehye no. Okay. Ene ye call ye koda ase na adofofo de ne bebre kwa. Ciao. Yesuro nti ni ameka no. Agie ntimi na so we kura mpo aje yesam. Ani Anita say ono wasam to see nobody wasam. Anita makama. Enso na nya asam ketwa. Asabro yeso kura. Ye trade association. Ewurade. Landlord association. Yes. Eno omoje wo se ho. Yense onom yenkumafo no. Aposifo no so. Aposifo no e wo bekwai ho. Eno na se wani. Se ye ka kire mo. Mo de ye the pictures ne bebra mo bo mani akọ. Mo heavy. Nyame ya adoma konzafo. Ye de bebra mo. Na ma ko sa wo fanie. Emba yen ma wo. Awo fani. Awo je se wo na wo sa na ma ko bu sam se sit yan na so na se pa na se ne ncha obanyam. Ezo se dia obanyam. Ai, am se so na se ne ncha obanyam. Nam se fi wo mo obanyam je se bebro. Wo bodi kan. Eti wo na bedi kan. Sa na ya second in command. Eti wo di kan ya na anaba. Na me ma ba me ka kire. Yeah, first deputy na nebia. Second deputy. Na me ya ka kire. Enti mo de mo banyam. Ba ko. Se dia bi tire fi o mu hu si ye fe no. Ya ba wo. Oh, Marco, the wire fe. What hey, nya sam ketwa. Nti se say die. O tete mekoba. Onya sho ana sa ndia no di wante die. Ana sa ndia na Marco so die wante meko. Ayo, asade die chese ni je neba. Se wo dance wi a. Wo dance na wie no. Na ho fe na ye hunu no. Na fe na mema na ni so nsenkense. Eti se say free ye nra. Ba ne die e be pim ne ne die kiane ke yebete ye bete temeko enye meze me de mankabio ya me de makabi oh it is say ye guso so wa ntie futu okura ntetemeko na obesi ya ye de no be kwa na ntetemeko we ada enye force say ada ekuro wo ha na ekuro na wu so de no wife wate dada wate ye be pono a na okose ni prosi atare na okoye okọ adwuma sabere kro mafi okọ adwuma we de tetemeku wa so prosi atare papa ndema no bi hu ye o de ja ya kwa so prosi atare ana fere na okọ mi ko adwuma okọ o ma ada we ye de one hour we ye de 1 hour papa kagum okra na mi hu je so bekra papa different so pa ye ma different ma ko satimako eti wo person chere se want na technician na ku ya ma kire ma me pa na ai okọ adwuma how many minutes watimako dabi wate ama so ni abro ho watimako
next week. Obete. Say next week na wo kadea. Na nra de. Ye nra mi usi ye no na friend. Ani to friend. Oh, then who obusa say akodru. Obusa na say na so me kokro me na nkwanso me ko adwuma. Na go for report. Na me go for report. Okay. Mutu ka free ehoi. Time mutu ka free ho. Next time obusa say maduru no. How many minutes now? Sit down in pay. Papa. Papa, wait. Oh, me sha dey wa dey ma ban so a ni pe egu abonte e fa ye ho. Watimako papa wo ga we ente. Yes ma ko sa timako anche wo ba. Ai. Me so ne nan ha ba ko. What it? I'm a so bra. I'm a happy pa. So na ne nan ba ko wa ha. I'm so ne nan ba ko wa ha. Now so bo nyo. Then e be fa. Ono ba jiji baby no. Sabe yakura ni nsun ha dwene. De be ma wa kuma ato yem. Na wani agye ho. Emma kura. Monka monka ngum. Ya be so ha na che say e bi bonyo na e bi so bobo akura na echi akura no e na me majiji akura no ya majiji ato no me majiji akura ba ko so ba ko mi e bi mu so ne ha me de be kwa jeji akura no we kwa de adwuma we de bi ntumi me yi me ho firi me majiji bebe no David me fele. Me fele. Mitimi nyina ho. Mitimi nyina ho. Ma ko su be tre stars aka se wantibeko. Wantibeko se de no hwan fele de wantibeko. Akwa na pese de dodo. Akra no so ye de ne to. Yase. Mami abrafi. Edi na de. Ma ko ba ne ka ho a. Enipa mienu pe na mate so mo de say di no meme mom de enipa mienu pe na mate ne brofu di no Goslav no nyame do nipa mienu pe na mate say wo mo de bi ma ko ziba na ka ho mienu eti ada mo ase mo anu amokwa boa ye na yekoto ma ko badi yeda mo ase nyame hira mo pa na lo pa mi say ye bie ya radio na 87.9 FM quick and then one on us dan na chese did so sa nyame so hira mo na ma ye de anu ye kama pa if you heard pa e beta akọ enyomesu na hona atimu say yes amanfo tumi jeje be for na na e di bi modi ajeje na so na ayira ba ni nyina ye kama ni nyina ye kama ya ye ko so nyina ye kisofo ya ko so nyina ye kisofo eti me se samu ne mi ensa na ya de nya ye anya fine ya ban dai anya abasa ye kama ya minshira mo ya de nipa na ye bibia enti se duru sei na omo ba beta ya chidi ye nchenche mu sa na ye ni age nyamishira mo trade for nyamishira mo be kwai police for nyamishira mo eno commander nyina e ho police commander trade police commander eno a ya ma nyamishira o pa ojinam mo am ye pon yo ojinam ye pon ya o ya de ma na ye fe kwa after me eno mu sa yes sir yes I saw them when nyina na tun say ena wiase nyina kofi wiase nyina kofi chese kofi beji asofu dwa fefefe etena mu ma ye kakra e be pon na se kofi eja sabe ne ko fan story wo baby aha ni na ya ma me first incoming obana ishaya so de anu ani so msi obana wadam trodo ye ji akonya mo ya de tim ni nyina ya de nyamishira mo se de mo ye na efe mu giragire mu asore dem ho a na chese eno asore dem ho agi se ma na ni 3 years so prophet abu 3 years wa asore dan na soro wo ho anke no ye bubu ho ma anke no anke go abonti wo nyina na why ma abonti wo nyina ena me se ya na nsu mponi
ka ho asem mponi na ne mo ka ho asem dia ne nka asem ato ne nka je ta kama nyambo ya the pictures no ebeguso kama nti ya nchema ako obelande say what flame o timaku next week dia na bedru ales watete awia wo de mekọ no hu ye hia ne ya eti sani nyina ka woni de asem na si so wa ha meko onyansi ti ya osisi ne die se akonya no so na so ahye nti ebe wura akonya no so ahye enti wura ni mu na jeze no ano ye de ato enche ne atete meko anakua yengura mo ye chiatiefu obiem ya de nyamia se na ya juala na ya juala ya bedru hanko a wate ya ne de na chese ye ho yaala na ama asem eda pono so asem o ebusue fuwe omunim so enye yi o uyi omufiri so anye yi e de awodam uye dai wodam bi nti sansem we se eba na medwene ho amese na nipa no wonim se wone ne wasem a ade na onwu ye wo ma ne hu se wone ne wasem na wo be pretend to say de wone ne ni asem because am say wo be ness of Canaan na chese nipa no onu ni asem wo na odo wi asem ojiwudi unse mpanimfo wo ho but wo na wo jiwudie a wo do wo a wonim se ye de ye chigya wo a ebe ye yiye wenya ayi bia tra sa o unse diade mame ne de ya na ye fonso diade mame no ye fonso abusua fonso ene ye wo mpekura ye se ye de wasi ne ye de ama wo eno de se obi ye se ya na enye ya esin se obi ye ne japade na nipa na yi na komamu no nim se bia menua asmasi ono na ye next of kin obegina mu a obehwe machi yie se sikasem bi kura e ma ne nya den ensensan bi ba mu kura se nipa we die o ma bibia enya dendenden ma bia mabusua senka on so de mahwe na chi on so de mra mahwe na chi o se kogidi onim se omo nka ho a enye yie nti de obeya ne se kogidi na nka nya asem a anka we ye de ade wo so ubenya kakra afrim ubenya kakra afrim se mami ni kunu wanhwe ni yi a esenala si wa mana ni di yi a esenala wa mana na yi a esenala because we no cry no te am enhu adwuma papa bi oyeye enti se wo kun ni kunu a ene ne me dia ama dia ha me no se wanhwe ni kunu yiye so ma ni kunu bubu ye so ma ne ye dai wa ma ne ni di yiye no ama ne ho anto ne yiye a ene nkola anan me na me ba behwe omo ana aye onu asem a se ni kunu wa hoden o de ye adwuma nti se adwuma mo okoje bosia hwan ti ne de ma no ni kunu ntia enti se wo se wo hwe wo kunu yiye na be ma wo kunu awu a na kura mema no ho na ye dance no wo ma na wuo asam na ato wo bibia gu so enti se wanhwe ni ya papa no wawu a eye wa asem be ene hwan ho na be kire no ono na no ho kire no wo de obedie ena me sresre ena me ye de be ena hwan ena ne omamu aye de ama me ena sese me ne nkura ni gu hehe na nso wukunu ti ase anka se de tie bia be ma be pe bia mama ye de mada enti sa bra ni nyina hwan na ebre wo oba no na obebre ampa oba no so ye de ebre se wono ne ku ni kuna se wo obre enti sa bre na mu no obre no unse company wo sika kakra bia ye de ma no ye de ama no aye de asa enti weinu eye de ade abra a wani abre wo ho menko hwan no kobo na mane me bra yare no hwan no ka kire no ena me frɛ no o frɛ no na ye de wakramo so wo yare nipa ne yare o de ne ko baabi no wo bo abusua amane ye mo je so nka mo kra se mo na mo frɛ wo maame no na mo busa nse oba baabi adu kunu ko no mo aduru muduru ye ehoboko na mu wie kra na wo kra sa man yi kra me ye frɛ ne se wo no kra de o ye different from wo mo mensa
wo kra wo de wo da papa na koma so enti wo kra na sese wo see to it say papa no ne ho ye esese time bia wo frɛ na wo nse oh baby amokɔ yare sɛ kɔ he kɔ sɛ ayare hwɛ ne ma ne kɔ bi ni nyina wa ntumi anye na ne wa firi mu a wo sɛ bɛbɔ ne yere so bo sɛ wono na akunu ono na akunu a sɛ ne wono na ebre kɔ ne kɔsan mo ho adrɛko papa mo ho abufuo mo ntumi antena sɛ papa panyini sɛ mo ntumi antena sɛ anye na ayie papa panyini sɛ 50 years man mo ntumi antena sɛ anye na ayie na mo toto papa so mo toto pa enye bibia o omo nim so omo ye ayie a maami ebenya nsa abode na bushia no mo de nkomo nya bi nse yese ya omo no enhye da nya omo asem o ebegu enwu enti omo no enti na omo anya ayie no maami no ho hie o enti na omo anya ayie na ye ne eme ya ayie sɛ wo kwa asɔre sese wujo kuompo sese wo na fofo che ayi enti yayi ne ye abusua yesi ya nya ayi a wo betumi ayeye den ampa so se kunani die wo te mantemo die anya bia akra no wonko ba bia mantamofo ana ne kunu no so onima manfo nti se ye de ya wo company mu die omo beba enti ene ye nya ayi no obeje nsa abode aba abedi wo no waku ye bra we nyina ene sen enso ni nyina mo abusua na mo gu mo hwani mo ase mo anya ade mo ankata mo brachi de mo ya na nyefe na de mo sa ade twato nyefe na lawyer wi amaye ade a meda nyame ase no me meda nyame ase wo ho no yesra snetefo yesra wo mo ye ba ne den yesra wo mo awei de omunyina nkyɛn omunyi abusua ni nyina nkyɛn ye ba omuni so maye sika no mo fa maye se ato de eden ato aso fa mpieto bra me ye ba maami enuoma mu aye den ama no obi kra frɛ ye se wo de apaacho ni bi kra be si ne so se anka papa yi wo ye elder anka wo srewo anka ja bibia maami kra fom wa fa che nkwala ni nti nkwala no a awomu no wo bra ma no nan ni nti anka ja bibia na nka mo nka mom na nka mo nyiska no na hwɛ sɛ de sɛ wo ye mankwala no wa ya ye den amankwala no na wayi won sa ye de afrim brace wo ka de elder wo bu afu we wugina so nyina na monkobusa me bra panyini na monkobusa mo bra panyi we aye bra panyini asem we aye bra panyini asem abusua wone de nti ye de mamu na mudi a wudi gya no omo a na ye problem na wo kwasan ama yakoyi eno so ye ya utimi say ye po abusua na gbato nti ye po amu eye ginasi amu matena se omo adwene maami we ho pa o omo adwene ne ho papa omo adwene ne ho erefi nkwala no a omo nua no de omo aba no omo adwene maami no ho agya nkwala no na se maami wabɔ ne bra awie nkwala no na mo ha wo enti omo nsa anwini biem na omo nsa anwini biem na de opɛ ne sika no a yetiti gu ho no owai okɔ ya mo nwene sa wo so wo bɛkɔ bi na wo so ada wo bɛkɔ na wo bi di bi bɛ ya wo de hie na wo bɛkasa na amonchen atwa wachimma na nyame so sɛ atwa wo ka ba bia sa ahye no ya mo me anwene ene ato wo bi wonwe wo sere ene da ba na ene nyame ntwa wo ka ene nyame betwa wo ka asem to wo bi refi sɛ ono so ye nipa bi beto no ebi betumi ato de ato wo bi ne no ade akyi a enye wo dia ochena nya wo dia eye obi dia ye ope na beto wo enti mesere wo mo sɛ wo mo so wo mo nwene a ye nim kwan a ye de wo mo befa so ama me das na nyame ensha papa ama de radio ase abusua bia ni mu nsɛm ya isisie na my concern kakra wo ya da wo asorbe ayeka eda shankon odi nka bibi se no eda wo na wo kire wo nyam su ai wo mu tresem na ekura wo na wo didi eda no wo se nyam so mpane se nko bi kɔhwe nyanka ani nwisia wo ba ho hia mu na wonu awuo na ne yere ene ne mawa awoyehia mu na wo na wo safo no a wo betimi dia bie ma nkoda ti wo de fa ba me ni se nkyɛn na nkoda ti tiru abeye yie no wo elder you don't deserve to be elder
na minima na asɔre no pointy position ama enunti na nyame asɔre bre and the church will continue to suffer he said nyame asɔre urade nyankopɔ nyame asɔre breu frisa akoye enkoa etete mponko so nkoa tete mponko ayi nkoa etete mponko so na ade hye tete sa na ibre enti na yeyi eda de owo sika de na adwuma so de otimi tua tight methodist na eyi leader ye hwe baby okọ school aduru se nyame honhom wono so se ni so le natural yeyi harvest committee ade owo sika so enti no woni bi waso de mo ne nyame honhom wo so se de wona wo bompa ye man chance pai nyame na besi fonkura aso de position nya bi da so no ni ade nkoa atratra ponko so enti nka we se nyame su e wo sa elder we mu a nipa na odi o manim no di asem no be ka kire wo se wunyu ewu na wo jiwudi nti odi wa se mini wa hwemachi ama so obi di sa ade ne hye wo kon wa trust wo me so panyin o tete mi o 10 Akoma FM 87.9 Kumasi. Yeah. Papa we ye bibia wie mo wa na ma me frɛ me na yere. Sabe bra. Idibirika kofi. Wona dia papa ye. Am se ma den. O se wona wo do we executor. Anam se mama me. Ni just ni mate lawyers ni duplicates me, so I have to stand in. Me no say ni baba ye judge, I call judge. Akoma FM 87.9 me yen say ni bana frame me kire me also for onye indi ni maidi machi ye ko ye bibia echi aju say form so obi di na chi jawa ko di manim na kokwaje we mi de asie ha di animu na koje na me yire na me mba ensanka enye obotom sika elda na ade abehwe obi ya keka fura na keka madampa yo sankwala ya bra boye won basa elda nyame betua wo ka ya ka no kura nkyere me ye sofo ntimetimi aka kire wo nua na me no kasa sankwala ya bra boye basa emu bi yare no ma mi nya sika nhwe won eduro to wo muntade hyem se ankoye ada nyame betua wo ka no kura ne ka kire no opa ma abunfu free say yes de ese de to no yamfa nto free to de na wo koye e wa wo ko to esika bi anya sika tuatua sinsa na akọ sinsan na eye adwuma no senate for asem ba wo di animu bra me ne woni asem sia ne san ha yewe wo yakọ be yewie nso abusu na de me adwina ane se enti ma mi fa akire na nyame ye na dom se the lawyer akase Akoma FM 87.9 Kumasi anto baba so mbaji ka hu a me huru so tro wa adwuma ma ka de na ka mo so fo hu so tro so time na ekoso ofie ma ekoso abusuam se abusuan chefa no ba fa lawyer no de tua lawyer ka straight away me wi am de ma de ko no de na ma de ko na ada wo da mani abro so man wi ma na nyansa no aka se me hunu yanka if it's a law of karma it works there would be obi no obi di be yaw ene wo ma obi di bi be yawo ne wo ma wiase sa na te se wo makunani sugu ne yam wo man kwada esugu wo mu yam enti dura no pala se wo ma o were wo ana se wo dawa ne afro se unua ne ba no nyame fa sa amada fi se onyame hwe nyanka na unua ne ba no yare da ho na enti wo ba ko ho wa bra bibi ete sa da baby ye ba sere ye dai papa lawyer se wa ma ye backdoor every law there is an exemption every law there is an exemption and approve mu to a ma wura wo de be bia nyame bia approve bi to wa bi enti ye ma me yerim se na koma beto ne ye na abusua no so amaka ne mesra mu ya mo nhwe ye na ense mo sisa wa hwa abaka se mfa ho but mfa ho one day be fa wo ene agian say that's am
Papa medase Obapa. Ama mame wish me very happy birthday. Okay. Why? Mentafui. Miguel ena Manuel Boache apel. Me nua na ya nemba eja. Onya oba ntafo awase nya wechi ni. Me mama woda pawate nyame onhira mo no nye mo kese pa. I love you guys. Say yes say ya kan memu no. Akra nyini ne sifie ba wonka ho. That mentality because misana me hu no. Eyo mo say bia so mo kwaje nkra ne yeyi o mo de ko mo. O mo maame abusuam. Sana me hu no because maame ya yo bibi mpa kai se wunua no. Wunua be ma no. Se de nchemu ne si ko ne nyina nipa mpewa asema. Eda odo koyo ne next of kin and as a mitietie mu so akra na asa di na ade. Etinka automatically no oye nkra ne sisese. Oye omo papa de na so so nka omo papa free mu na wa be hye nanan. Enti bibia nka wo se papa ne tia se oye ma ne ma no. Wona nka wo se oye ma wo ne mpo no si anfo ani ade kra wunua ma enti nka hwe o ma na ayede. Ade maami kan na krata maami e krata wo de kwajiska. Ai mayenche musana asa dewe ana osika no na asa krata ehunu bia akwa eye krata ebia papa ibe sign a wo betimi de akwajiska because without ono ne signature no ntimi eyi sanso na papa ne se bia wo ma ye o madwen se o mo twe ya mamami se we firimu na o mo so afa ekira akwaji a papa ye ka kire o mo so nkra ne nka ho a so ntimi yi enti ye wadwen ye na ye nyina ye mbra for me se the lawyer si chechim no kra me penesa maame ye be fa ekira akwaji no mo wi obi mbra se oyebusuani ana ono ne ka kire ne se odi ade enti o ma meje ade na ase ye hye ye ho bone sa nipa ewu mu amantimi ansi nkonwa mpo antena ase anye hwe nipa kwanten kra kwa akosie no ewi abetan se na menua panyin na ekoye no kope ne krabre okope ne krabre sesen sese bi oye onda busuam sese bi oye den ade na mo ya awe ho sem sa enti munua no ne motene de ben pa na si so ben po na mo ne wasem obe de so no nka busua no ono ofin ne ba bi na obe ware ye no okọ sese aware be ma na unu sa aware na gu ben kra ne de omo ye majapade enti ade enti na wo se ekọ de aduri me de me mesa papa ne se asese na Akoma wo soro dodo o kan o Sunday on the bye wakati no me ba cho bye na hu be hia da bi because e bedum bre mi so be hia yen se yeso emeka bi ma na afi yeso ama bye ne hu ba bi afi obi a edi bre koduru ye be so ye elder enye ma se ensem nipa because elder de wo ye nyame akoa ne sa ye be srewo Bible na ekura mo no ensem mo ma ya mo nkenkan ase mo fa Bible na mo kan ni bi akwa enti ase na wo se munya no munya ne sa ye be serew wo ye nyame akwa wo nam kwan mu ba ne de serew wo kura na nka wo se ototo abusua ni ye se maami wa ye modan se wa ye modan mo fa maami ni nsin chen na ye deal with enkura no mese se ombra ne entina se ne nyina ye nka no pepepe na asumdwimbra kakra bi America me da say Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center wo pe wallpapers designs no down shom na colors no ejane na so afoniche mo e Alaska nche ne ma na free Germany, Canada, Spain, USA, France, Italy, Denmark and Sweden. Enyumako ni ekuhuduo nyina obi abetumi akoho se ye hotel ana wo pe bia ko siesie mo restaurant so to ahodo edan bia mo wallpapers no ye benya bia tom e Alaska Star Enterprise. Wo mo sanso wo bed sheets, blunt curtains, original curtains bar, TV strips light, air chemicals, waterproof chemicals and stickers ahodo ni nyina. Kumase Edum Mrs. Anoche Plaza Prudential Bank Dino Amum and Alaska Star Enterprise and so our wholesale and retail yem frame 0554114878 0554114878. Enche na ye makwan ama frefo abem na ansa na no na ye bi ese braguna sa man na spiritual problem bia de di abrabo ne nya wontimi mobra enko ani monom na se bra no wonto se emfama woda da ye bone nko na wosom de ya ne se wo so da ye papa e wo mu no emamu da wo so da ye papa na emamu bone nko a ena da bia ebem ne nyina na hadwene suman de wachi bomode yakọ na ye bi enche wo de ne ye duabo obi abodua obi atodu anasa woni obi bo hye wa fom obi akwaje entwema afi be so ye beti kokko enu obi ahyeda akwaje entwema na ode abesi na fom no otwe obi de nyina wa ho afi no so a obonsa wo de na kyasa akwaye obregu na ye bi sibra aguna saman ena na ewo enkranfo no se wo firi nkran ba ye sidwosom wo de osidwoso a wafo na wo mokọ afijase ne fa bi ya na afi duru afijase a na wabisa aguna saman ka
si wonana ye bi junction so na frɛ number yi 0243 134535 0243 134535 ufra mantama hodo no so mu bia na eba wobesi wo kumase adum no wafa figase ka afi agona saman no asi e wonana ye bi junction no esom grow fine mojadro mojadro mu support da sani bia obehia bi grow fine ebe mo anyine fine nipadua no be ye fine wo ba ubebu nsa fine ubedidi fine ubeda fine na chese bia aye fine e di amount I don't see grow fine makes you grow fine one and say why mre why hojo watanse asese a won hye da ho adwuma titiri bia why na so da bia no why hojo danya ne no pase yi a why say tim kaja bomoden da won sa enka grow fine mojadro wa kwa na so na dwa wontimi na krokro tache wo edro no eye grow fine mojadro ma e wohoro ya wodie no papa enunti bomoden sa ka ne twam agina na je wodie mienu miensa na ye no mansia fasi wo na enomenam say grow fine makes you grow fine 0244 596532 0244 596532 Akoma 87.9 Akoma musem dwumadie eso enie na frefo be mu die ene na Currency Ventures e was Zahara Mixture Zahara G capsules Zahara Man capsules ena fe Hindi Herbal Mixture Zahara Mixture ene G capsules ne kabom e ma ne mema nyina infections adokro papa ma himfio ne ma nkoye wo ba bi opa na himfio se de wasi atia no kyerese e why say bisi basa be man so watenom e ho nya kono kura o masonso na de kowura mai ba bi so hono ba modern so be pe Zahara Mixture ne G capsules no ba ko ye nsuo ba ko ye topa ye wi topa ye no a nsuo ru twade tiri miensa na de amemene infections ni nyina beto ase e de amam wo ba wa himfio no en cabbage na ho a wadro no e Zahara Mixture ne G capsules afa be ma wo treat infections ni wi a ma won sanka Zahara Man capsules eno na beboa e ma wo mema ye wo mpamu no mpaso gro no ene ma koye e de amam na e ma ne mema nyina so benom Hindi Herbal Mixture eno de treat malaria typhoid diabetes ena wo bibia so a pressure e ba wo so no wadro no e Hindi Herbal Mixture 0246 348334 0246 348334 Frepe Currency Ventures one more edge so ye bia homana tum 0322498035 0322498035 0243 114497 within baby akase frame hello within baby akase frame me kaso me di frame me kaso sla tosu papa eti me kaso ye eldan asem na odi ni enyi de efise me so me officer na training na ye first so we shop a e wo so witimi showti nti se witimi an showti a na wonya shop papa nti ye frame pa e kire ye witimi wu aso ni mase onfa ne bible na kan onfa ne gina wona ne aso officer hu Bachan. Listen to your sister. Okay. On shin yepa. Na wandi ni amana. Yada say, we di baby akase free. Na so wo gu ani ma se. Mo mu di na siri na wan shema chepa. Mame, eni pa che uni aba ma ko de tokuni na me kase free ato su market. Pabwa papa. Oba se Akoma 87 na okwa e ma ni domu a mo ton chinimako. Mo biem deja. Mame kakra mo kan se ye besre osofu so osofu eji adomani church and church papa ema emrante mabawa akọ heavia osofu sise ya owoni tim no enye yenka ne kwenjel apa se asema a okan enim to unia no Akoma pa unia no don tire odudi yo ba wo so afa Akoma pa de enhia no wona. Okay, atia kamudi baby akase frame. Ahome awoba tampe original Nigeria. The pastor school classroom dey enter pastor yes. Eno be papa for the character to say Abraham. Atia to haseya tebem yeteo. Eno yen ko to full memo ha. Na eno on the 28th I'm going to do another day course. I got to me any question for the function. The question is each quarter. Of course, the dinner for call and Japan. Just say, I guess nothing in the year. I get training in the oh,
your courage, on TV, I see one is something I do a for. If this is for having to meet it, if this one in club, people have no son and club, you know that you are not the dancer. Maybe I know what you did with that message. You go, baby, oh, and you're not a friend. You say, Mama, if you sometimes obey me about my cool, look at me the friend. I have something for you. But what look about 1 year, what's a tail? If you did that, because you're not for the baby, the next day. Your baby will be a man, we don't disappoint you about the sympathy, but in some woman, one money, not the family median, only not the money. That's it. Yes, yeah, that's so deep, baby. I can say free. Actually, Joe, I am good and my cocoa. My mom will make my palm mobile. Now, Kaka, my can say, or Edda, Miss Serena. Because I know that I can say, what do I do a job? Monfan Joe, beer, Sibio, Bushman. Children of it, my genasa or to a couple their own answer, I want to Yapa. Because over come out only dear, after only no more them. So, and Miss Rana, one rap for mental you to you, Miss Rana, because you are a can one go and check no to me and the catacomb. Which I ain't channel to you, I was at so fun you are entrance. You can make out my palm mobile. Yeah, that's so deep, baby. I can say free. I would expect to you, no matter. I'm a question when I see Mupa. And then you go for the Akoma, you can ask me. Mama, I see you. I see it is so. And we say, the person that came now, it will be a cast of money channel. We will be no. That's a bit. This guy come on, confront to the Vimia. And for the Julius Square, no. We are so for here, so for do good bubble. Mama, I somehow, in fact, we are going to change from you. The child which he, and it's got that. I think I passed for schizophrenia. Yeah, that's it. 0322498035. 0322498035. 0243114497. Would you maybe I can say free? Hello. Would you maybe I can say free? I'm man, but I see this in the phone. If you get a neck club, what do you have my face? And I saw them or me number. Papa, now we meet you all of them in the car, Miniki. Papa, she has sold them up, and that's okay. In time, you know, okay, to see a castle of Minnie. And yet, then I potato to me. That's a number can say, you evidence I'm feeding you. My you bet you know. You, Papa, or also your time, I say, Edano. You, Pa, you are the Dana. Akoma FM. Yeah, that's it, pa. And I guess what you want so. I do any so. What you want so. Andrews is no hobby. Where then a mark what it is. Now, Copon say, Endi a dance crew. It is one of you now. Would you be a casafre? Oh, Kafra 03224980035 03224980035. Woody, baby, I can say free. Hello. Hello, Woody, baby, I can say free. We never have a coupe. What you? For banner or Bonnie and Snampa. Can Coranu be in Cabas or when you. Oh, Naka, what was Saya Mamma? He can't fat us when you. I guess he can't look at her. So much Ubana Chefa. I don't know if I want some time. Akofa Eda, a dinner act also. Huh? Woman, the Pacho, Minima Amatewa. When him or Kim or Munana, Moshasa de Baya, until the Benjamin Sita. Also, I have the figure to some of your elder. Yeah, that's it. Would you be a casa free? You know about my hand. I just so. You know about quite a Masumo Kofiasi and not Tankwood. You know about my man who beg your phone in Ammonia Juma, I mean, Tiame Braba, fellow Sekofi, Tio Papa. Miniaba, Sebi, say, walk our dear. Now, call our dear, not a bush, 4 edge to 2 more. In your by phone in the Bema better woo, and phone Kura our dear. So we are come home Yama when you be not your Shankola, save your Papa Janet Chileno, and it's a mammy to war. Papa, so that was a cow boy today.
so on it is rebushafo no it's rebushafo no the ordinary buy no kwan wo ja ho no papa nso ja nkola wo akiri mu ye da kura nkola no mu fra busuam iti mu gogo buase ma me nso benya kakra die na wonya bi su ahwe nkola no mu school no na papa fo mu nya do mu ti wo cheche no mini aba me da se pa mesme da se kafra 0322498035 udi baby akase free Bazo mkata free ja chikofo udi ni amwa nurses yakoni su edoku etimikia nurses fo nyina mna kwa michi hende ko so fo nyina ye e be so mbe ten awo blam kese blam ase udi ni baby akase free. Okay, hello. Fachame 03224. Hello. Oh me. Udi. The phone be apukwa akoje puku ni to market. Mo me na aka na mo kan se ye be se osofu. Osofu no bi o wa. Na ye domani na obi ase wasi. Osofu nyesa pa adewi. Enye osofu tamo. So osofu timi yesa de. Nti won ko ya bi ni so na mo nkwa na da kino wo so ka jana mo nkwa na da kino kano ene bia sara se eyo da na ni adema no won nti o ya sa de ehwe na mo so onye sa advance ya so so mo onye sa ya sa mo odu na ji o ma yira o abin tro en tro beto from ni ano nti wo so ya so bra anya sa ya tro wo wa aba enye papa nje so the things be na yefa mama makao yeah that's it okay 03224988035 hello udi baby akase free oh line 2 what's up 03224988035 okay yeah we see bet me for we are let's have a party right down and you see around of Christmas yatiba okay papa na oya sama oya se bi e de se ni mu ati asole awon ko mo de na esi e da no ni mu de ti awon de na esi e da fo anya sa ni mo dia e do mo ni e ti mi bi sa tra de ni ba se oya sa ya mo be chan kapa ya tra ba ne se so mo bi na ni mo ko ji sana mo mfete ni bi ko hono mo sa de bi ko ma ba ko mo ni mo ka no Meda say udi ni baby akase free hello ya to wonka udi baby akase free ya from papa kofi mi ameso me kan se e da no mi ameso fo enye ta enti ya tseno on je na on faye enti na mo me sre na ma ka tre kana bi akomi a truck wa de kum a Japan 03224988035 last caller udi baby akase free hello mama good afternoon I get him with a social being okay my mama coach afini ya sama ko so awuda da do enra no kwada nyame ase wa wuda da aha ya correct no ebe na me na live so TV so uka so mimi ya ba ko ya na go so nti ati amete na won na ni ate nti ye ga bi ase na free na mpacho nya ade hello yetiewo sana so ka sam kawie listen back ma go so nya ade wonya oba de nya mi ase okay de nya mi ase anya me baba ma bi wo no ane dia la ya ko fa yewe me point la we dia la point ni ngo study the real osika wa de we ja masa la ya point onya swaware ya de nato so onya swaware yesremo obi ensi obi asiwa etu oda ho na ba beto ye yo I will say penny sami a champa what the team na ready Akoma Sports and the to so me din the ama Serwaa Sarpong producer Ishmael Haywood Nana Kuya Koko Evangelist Samuel Mensa no ba pa akosia sika pa team ni nyina na e ka bom together ye de enadwo Akoma mu nsam dwumadie ye de be so Nana ya da ma wo hwe ye e wo Facebook so ye call Akoma Sports and the so
dansio na yet mediatina all day. This Akoma dansio na yet mediatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo.